etwe ebe wo television no na ye di atwaguo e wo Sompa TV no so a enya asem keto akora okoduma zamo wi afidie ema to mo bidie kopa bibidie Asem Mpe Nipa yaba na yaba ye ko yanim ten ena ekọ ena ye nkyere ho efiri sɛ wakyerem kyekyerekyem mienu akasie mienu a ɛwɔ sɛ yɛtumi wie na anwumere na yɛbobo ho yɛaka kyerɛ obi bia sɛ aha na abɛte mpani nsɛm aha na abɛte nkɔmmɔdɛ aha ana futu sɛm a emu ohwam yɛbɛtumi ɛde abrɛw wei ɛne Sompa Asem Mpe Nipa no Timotei Nusum Sapensiames seek the kingdom of God first and all things shall be added unto you. Yehwe rade ene ne tene kane na dia ka nyina da o de beka ye ho e wo dwumade we so dwumade obeto omra samonka the nation sanka of Alumba wache na adwa ohna yire maame yeboa akua asuama bronya woya abrewatia ono so egwofia ha enya asam keto akra enkwanta bisa Isaac one kokosachi Fletcher wadawruma ene ne yenya bi na yede ebesemo na yebetu ne sre eni abasa na yesuamu ade na yafamu ba na yatumi ede abo ye bra na wokọ Sompa master control room also so a hwane wo ho Kevin ana se azuka wono ena social media applications no wode ye ko wone bema safo kantanka primo bema go sunia brantie no se medical ka che se oye nipa bia wo so wa papa na yekusu ako a woni twafo na obedi kan se de bema no si so wa no safo no na ohunu a ebedi adanse se wo so wa obehu so a obehu wo ko Sompa TV wo so a ekoba jesi primo wone David ene ka kire wo bi wa davruma ene yedi atwaguo e wo Sompa TV no eso no kofro bofo mpa bema esuketu a meyi pebre na Osei Aboagye Oforisuo nenti Fosuo funtum pa katachie srebia bonchena na atwentwe kodi ewu atwam yansan ne akosa menam tie adwam nam de Asem Mpe Nipa ekobose asase so a enya asam ketu akra ena so adu driver touchline ko a ena menenam a mede ekro no eno ti no we ene Sompa Asem Mpe Nipa se de metika kan ye no ye ni otetantu no bafo na de bebo ye ntaba mu ye nam soro ye sai enam fom enya asam ketu akra omna samu bibia bokọ de Oforisuo be ma Nyankopon adaroma ene so de akyeye kachemada bodwem na emugya eji emu afusania na nye ye pe yawe ne pe ntina ye kwa ye ba na safu kantanka de asem bia tumanim se o chese wo ya tam ne nan de akotu ni patenten kon adenti na abodi na wo de mano no so che no kankrofo bi be kan ntokwa se je so na te Sompa ya so na so wa o ye mema asem aha no mbe hu no ba ko de ne kokomuti piano enti o se ana chese me yakopass mama o yakopass mama enti Oforisuo ana onso nwasa ho dabi wo wani so no nso oh ya he dad na shankrim atutu mujadragu no se na wotwe ko obepie na nka wawuru enso da enti manwuru enti mesramo mo bia na menese na chese safo no onye obi oso wa dabi na wuni no enyo no oh safo de wuni no ko ate safo tu nya safo na make am say wunya hu safo no if you so many safo fo ofia o asa ai we do ko abu enti aja senso aja senso se o ka se bro nyan okay na obeye no ti aja se tama yenwan ye hia no wa ma mankoto no minim de bia kwaku ne beti makiremu ma hu aja se aha ese no ne wona ntoma tutu efese aja se ai azu ye hu aja se Oforisuo ma menja na pram so yene na pram so yene den chesi na kole oyibo national wa fine oyibo na omu wa chiri sa to Oforisuo enkwani no okay the nation sanka bibia bokọ de radio ya de ode nkwa ache wakudi ode Asem Mpe blame you kwaku na eja se oba otutu ntuma na eja se na akure nim ne course man tan ba bi no amfa question bia metata nim ne akoso bia mo kan sa mo to anede ade a eja se wo jo so ya chiano ali inshallah la wanya ne kase ani ma ko na je se omra samu ya kofa Asem abo omra samu de odi na jia aye se di fo bi otu kwan men kan so meka o ye de food fancy sa ko ku aye
So running master no. Running when you be a case, you're any amount got room for my chase here, college, baby, mobia. Or body uncle Punchum said down, Miss Hem and Edumadi, we are, or Musu Fred, money and Marco Totti, Edemaye. Now, I cheer you one penny for you. Transit here, I have 2 sem no one, I share the Musebe Banaja. In the match, I have been a mere Quaco and Mentino. We will feed the antrim television, no one can travel for us. Yatanasi, I was Sompa, Asem Mpe Nipa so into be unfair for the end to an uncle more. Yet the end so, a teeny veg don't come up and no wash it into be a man feeding the Yawana and Fentumni and Congoyani. Okay, yan catch we are semen say Terawa Media Company ye buy no. Omanfo nim se de anu a ye hwere di kai. Ye hwere ni ka kra no a wono ya de no ye ka ho. Ende untumi enyi Terawa Media Company Sompa Kumase untumi enyi yemfirim. Na ye buy e konfie miensa ye fato ye ho so se ye behwe makunafo ani nyanka. Na ebre no eye aso de na wo de ba. Omanfo dodo no na Sompa chede ni odi ho adanse. Anano adanse die bia ye boy ye fa lumba ne phone so. Abrantie no so waba ye aye no bi. Na aye no kro ye no ye nyamfa mama kunafo ne nkoda no enso so no empopo ye ne response a efrimu eba no obeba ba ye foforo adenti no wokasa. If you say what home popoye when ya home resource. Na resource o manfo anya no ebinum anya ba firim, ebinum anya djuma firim. Suba bia na nipa bi wo mu so na nam Sompa chede nti wo so atwen wo mo. Na danse die kase a metumi adi wa fidie so pa mentumi ento sebe. Eye abrantie bi ofrefri mamponten. Na Asem o ka ye nyina ne se nam Sompa chede nti no na me ya professional robber. Nyame dum so me be ya ye bi no me jai ko no no bo. Enu ya danse bi a me ka na me ko atome if say ya danse bi trudo a echiwi eni. Ma me papa ye mama kura fon tuma ka to ma daja so do di aba. Eni Asem ma me busa o. Ya be man kodan emu anwati tomatoes ne side se bro nyomatimi adidi na omasre agu Oforisuo ntade ne pabo o mehye nyina no orofo munyamye kosa ankoda ya ye. Efrisa tro no kura kan se wa anya ma wunuan me wa anya ma me asepo awurade eno tedie ben na wo twen. Eye Sompa chedi o. Se ye sika fam ena apeso ode boa ema dwumadie ekoso toten kama pa. Na omanfo bi omonne bedi adanse e beka kirem se ewo Heroes Park Stadium no ye ne nkoda nyanka etonsa didi achede efrim ba ye no na nya asem keto akora eno timomu number no na mede betu dwa no o sani sika no a emfa ho ne keto bia ya bompa yeguso wa hia asem nyina da na me wogidie kase se pro bi emu atoto yedie safo ye di ko 2025 ro Jakob ba mu akura bi eno timomu number no 0598 559802 0598 559802 and 0241 272 990 0241 272 990 edi embeba Terawa Media anase Blessed Foster out of emawaso nyeden ade bia wa paache no me wo gidie kase wo dom bemma mu se wo yesa ye we bia e wo se Nyankopon ebi osoro fence na wo de ma eye Sompa achede omuna samwa Nyankopon bre osoro fence e de ma so asem ye ka agidi pa otiase so asem na se se nyame bibia ma wa onso ye bibi Nyankopon so hwe se nyame aka kyew se sa no ma no ya o se fire de fa fem no ade bia na Nyankopon eni nipa kura no obi ka se fa de fem ya na che se hu mo ho na e ba no fosu e ya kese Nyankopon se ono no de ye ba wi so didi me ebi de ma ye home no o se fa fem me nti wakane sa de a na ye start na no fosu ye pon ye wo hwe ye maame no mo a
mu fifi akiri na ye mwanwa no ma bede da ofoso wa hwe yi a wonte wo mo ase nanso ase ye te wo mo ase e wo kwan bi so edu no ma bi sa na ahomete enu ti ne ye kanfo ma obi bia mo ya ade ye nyimi boni ada ko no ma e fro so aba no ye beda mo nyina ase nanso wa wuti fi aka mu no akoda bi a wo ye ajanka no o hwe wani mu maami bi a oye kunani no o hwe wanim enu ntino da ne da ye kan ya ye nya nwie ye die me gidi ye se de ye kwaye no Heroes Park wono na kepe ni behwe na me no sa video no na se nka ye de to so ne kehwe ye ne nkora na didie no na anika ya se wo ho anyame ya adoma kakra ya kai omfa nto so ma nipa bi hwe de ye ka no no ma epie mu e ba ye ye wo sunsun in fact nkora ni bi kura ekono ye gya omokwa na ye ne ye koto om ne ye tini shu ana ahomte ofosuo ne ye kanfo mo bibia se wi esese wote no ma biase na wo mu adanse a ekoso no wo ye nipa te se wa se be nya omu na nya omu ne te wo mu na emum ade bia ofosuo bia tima Kotra Mountains abompa ya ade a wo penene sanka because of bibisha baby we die awurade na aka se wisia ani nyanka ani akunafo nyame ku sa nipa ne miensa nyame ku na nyame ani ku mo pa enti ebese obi biara a wo tie yen we ku abɛ nka fathers le emma because ade nanka sa wo betua de agade e wa awurade ho enti ebesere wo mo aye maame no enne se maame kuofuo bi ye bese kuokuofo no adu time a mo amude de kuokua no na matete kuo ye betuma bobidin nanso ye de atwoke enim de betuma ye mo de na mo fa bi mfrosoro ha sebe bankfo obi bia wa bia nyankra bia adwuma bia bo modin ne nyankopon se be so ne hwe ne ye hwe ne ye wie we na wo be wo nyankopon ne munyama ye nwan bi di adanse no so bedi ayedai ama na boso ofoso me dase eno tuodofo to aboto no gu nsuo nani o dachi bi onsa ebetumi aka mamitia ofoso be mamedase na machia yetiefo ne ahwefo nyina na yaka akire wo mododo na se da wo mo ase foso yese da mani tene nsem na se wantom aya na ye chi wo hwe bra ye sha ase Yaw Media Foundation Dr. Brother Foster Napamfo ede Sompa chede ba ya foso be ma eyi nipa dodo na na ede afri ahohiam a na anka wo mu o hwe bro nya mese ya chede bre Kristofo ye gidie mo na ho na ye wo Kristo na o hwe nyansafo no se ne wosifa enuhwam afesika kokko ne ade ene ma de koche Kristo no a eno ho anamotuo na Dr. Brother Foster ene Yaw Media Foundation enso edi achi na yese yenko a yempese nhira no ye beje na biemu nso no ye botaye toso mienu ne se ye pese ye boa ema wonko ano wo niema bia nka betimi de akwakocha wo fisesua no ye gye de aka ye de ne ho na adoso de ne umienu nyina akwakoje nhira ne de abom na sebe ya de serie behye akunafo ya obi wo ho ani kunu wuye entoma kora wontimi ntisika nto ba akokola pofa kola da enye ne mfonso be ma no eja nkwada de agu ne so enu ntimpo no ntoma na wo dada no waton ene ode hwe nkwada ne school enu ne yese beboa ye emu na wo tinapa sardine so for so mekati na pa na ye tinapa ye wo akura se sa na ne ye ka no bronya bre obeye na etwa ne de ense fm ketere ma fm pacho ena yanya mankwada no wonso won free wa ahohia na wo mu no na bia sardine na wanwa ana se de ben de ye fra te sentoma ana sentade wo de bia wa hye ba ko bi unta nsha tade na nye dada mpacho fabra pacho aye dada pa mpacho oba be sa be ye nwula wa ha me atua bola sika bola ma be sa age sikenti yemfa de ye mmuna ye benya nhira ede afri mu afode bia ye bebo bia na hu hwa no eya na etukosoro na se ne ye betu akosoro no na ehwa no se ne esitia na ya na Nyankopon nam so a wode hu nhira de bra ye nti no yenye de be so ani empo no enye se bia mato agu nti no me de kwa akwama mu da bi fade wanka se bi okura wakoma wom eno na Awurade be fa so ahira wo enti yesraw apart from saniema we say no
Ubetimi ayo de ni sika. 0598 459802 0598 459802 and 0241 27 2990 0241 27 2990 0241 27 2990 ebusia kakra bia nsa de owo donsem no de ma adanse of also free mo ba no eya na ejensem na nansa ne sister Afia baba akoma ebeye bi ma no me am sister owo Roman Hills Akina of also ba onjindi na adanse akwara na akoba bi wo pa adwuma nyame ya adom ne ya ye kasa ne nsa aka bi etinya se ne duduo mu kakra bia kita wo bia wo so beji wadanse nefa ko vozo be de ndabe ma ye dadada why all de ma ye dadada wo ye ba akope ma ye dadada yo receipt no ya fato wo ye e be ko o ye mobile money we din ni de be ba ye ni mu din no se abu se nyina ye nhwem a se be ya dwumedie no ye nsa be so nipa dodo na so kumase a wo de ba ye wo so ame ye be nom hotel no anasa Sheffield station so sunyane so no teaching hospital na ewo ho no ne hwe ni mo first gate ne hwe ni mo pe night market ho eno no Sompa wo ho na eye nkranzan so wo de wani be kire mu wo GCB dan ni mu na wo de woni ema no ko Yakopon sha na so mo adanse wo abla wutu anamo wo fa de ema akra nyum na wo ye mobile money bia na so wo chena wo ye na de ne ema no so bi aba bebo fo so me da ase wei eye Sompa chedi o medical kan se to abodu no fa gunsu nani na dachi bi onsa ebeka the nation's anchor ya menu ya bi hwe me bo gatanga your friend Paul Jamfi pikin am ta friend no ana name abusuafo yekura din ba kun your friend name one ne ho kaniti ya numere awrade nyankopon hira o na onye o mukase ba bia Paul Jamfi no wife obi a mechia mo ka kire me yere se mrepe me ba ba hwe ne nema akotote di amaye ya onyuntuni bi bo ni bi wose se awrade dum na wonsa ka bia ya tene wonsa mane nso afofra wo hia moa ise wi ase no ensa kọ na ensa aba abrabo mu no ye da solid bia la da obisika ehye obi botum ye kodi buru nyan ye nom kura ye ho so ya kwankoro kakra ya ye adwuma ye tua ye kai ye wo mpanimfo bi wo ye nim o monsam odu chan ya o mo ye budget fi se ye nya solid kasi ye kuru super osem koje me kakra de so ne am wo so nam de ye bibi na how much more maami kurani ani kuna wu a sebe nanso kokofu bobo wudi enima yem pass wi maami no be de didi eno na wa wo tifi na wo so odwene ho se umpa wo kunu umpa wo yire wa wo mada so nyina agu aburukyire mpo no afini duru ma anya odifo bia ne nsem oduru se wo efre maami nyanda ofre se bebra champon we de wonso wo fa na wo fa asemifiri ha me se wo so ntumani ana wo sikanie oponsika wo nyina yeye ye papa brother Foster kwakutin mu nyina no kora na omo so ma kwankoro no omo sa wo bi asabeta fracha afini duru se ya omo so kodu ya bibisi ye de koma ye boss anaza sabe ye de koma wo bi so asabe ye nso ye wo bi chen no ye je ye ni je ene ye kan che o se ne ne ono nzu kuna wu agya no ne ne ono ne ye nzu awu agya na kora na ne maame ne papa ntia ase ne ene ono de wo mobo ba ndi abesreza saafo no mum ne yema ya adwini ngozi so se yempa yetimi koba no obi yema ya ne ye ne gye a ene ne ya wontimi nkoma ne osu ento obi anim ne odan na ne ya wonhunu ni wonhunu ne se ne otu na ne ya ni kuna firi ne nsa no ede ya na wo yama sa awerho ne yawo no afiri na brabo mu ade we obi aye bi o enu ntini kunu da so tiapo anka be ma ne ya de ye beku no so be ma na sole waka because awurade hunu se kuna ye mfata sa abai sa abire ya wotimu mu enti no wadua bia ma na ebi ato no wompe obi bompa ye sa ne kunu hu odene yesre ba bibi obi a wo no odie ye se unsu dua bi bra be kan ye ho wa aforo soro ha fa wontoma ne bra fa wo mo ne bra fa wanwa ne bra fa oti tomatoes ne bra na yemfa nsum wona sabita frache won kuna firi mu ni nyankan ya mo amaboyi ye nyina ekoye ne sa amofra na esre no na awurade so sere kireye mofra na nije no na awurade amaniji ye ba ya brabum mframa pefa mofra na ho no na awurade amasa mframa fra ni bi so abbo yesika semu na niema atimi akotote dia amante yesre ya woti ne December na mu ne yewu emze da kakra be 2 weeks pe na yakuruzu
nti mpacho de na won so ye mentena fie na nya mmoto ho mere ye na maye da mpanyini se ene ma nya anye enenam mehunya nka so mpanyini se ye ngwasiafo kasa nti nei na ukura hoden na wabasam wo bi no to ani hwe ofon so ne ko mobile money number ne pia kakra firi ho bra na emfiri wo so afi wo ye wade bi onya asomdie se mediki ahwe mobrofo awie nti awurade hwe me ne o kasa se si obi tie yen afi ne madodos wo nim ne omu bedie faketua bi na sesi eda ofon so no ka kire awurade se de wadwiri nyanka ho ade kuma yakoyi ono so nyene wo so ma no ho mu nyina ansere na surprise se beba ofon so ona abo so wo fa bi a wo hunu na chebe fro se me kwa abrochi ache mi mfi mu mpa charge 5000 one me wo fa asefo no e wona wo be hunu se yes nyame na ankasa na waka na asem no e wonnim ne wo ye nti no kan sem bi etesa yenye bi ne hwe ne awurade be ye nyame nhira ne otie okay we ya Sompa chede eno ti no fa ho hyem na de hyemu a osuru nyankopon no kasa onim wo hawo no obenam sa aye na waye no so na wabi osuru fence de ama eye ti eno ti to abodo ne gunsuo ne na anwumre yi wa bra wo de Sompa chede ba ne de ama makunafo ene nkoda nyanka yi mi Oforisuo Aboagye ma ye me de awie na mo gidie kese se me botaya me de ye no e wo se ebem afimu a kuransan kurani akrosu over e ti a entamu amene papa nako na mo gidie kese se obeya amame amen orofo anano ye de afutusam ebrew se what a friend na what a friend na ye de ebrew no ne part 1 ena anano ye de baye no na sante ngoma na beka kiro se yonko bi sininwia eno ho asem na adaye kan ye no na sante ngoma na asa ka kiro se yonko guro nti abo akoto wanya tire eno ti sa yonko guro nti na abo akoto wanya tire dia eduru ba bi adamfo betumi ama wabrabo akachi enu ti se mato enchene achewo dia orofo ya na emfa mako enamase mahunu asichire amaw wode bonyuma agu manum eduru ba bia na wakai de mayama wo yonko orofo eduru ba bia damfo tumi ma wotumi eye basa wa brabom se wo fa donfo papa fa yonko papa wo wabra bomu a enka babua wo yie pa adamfo a wo fa no wo suku mu hontinu suku no wantumi anwie efiri se wode wakọ wura nu bonimu what a friend aduane kakra wo beto bia ma wadi entino o se dwoto no wanum bia sensan ye kokrom wanum bia setramo no wanum bia bonsam tawawi no se wanum bia aduane no unni bi empepi sa nyoma we enema nkoda wo mukọ SHS no mutumi sei pa no enu ti so ko yonko papa oyo yonko a wo pese wiase abrabo no tumi kokọ nkan a ko mfa nhihye we emfa man what a friend aduane abanum bi no ntino wadu ko wura no bonim adie ne siye ebe wi akire suku no wantumi anko ehfa na wo wonnam kumase monten so ebehu na ho ayefi poto yonko tumi ma wo yonko tumi kote bia bim esanse na tade ba ko mienu bia wo de be ma na damfo ba na sentino esanse sika kakra bia wo ni botom wo be ma na damfo no bintino wo introduce adwuma bia ma no eye adwuma bai eye besi bra adwuma de metumi ye na metumi nya sika no de to aduane na me bi tontade a utumi ba fa bi hye no anwumire me kopie enu ntino se wantumi anya sa adwuma we bia me famatade mfame mpabo abiem de yonko betumi ayama yonko atumi asɛn no edosu bebre enu nti eduru ba bi ase wo fa yonko na se wo mfa yonko papa abrabo na wo bono ebetumi asɛi uja bedum
Eni bresemu a ekoso ama wonti no. Wadamfo ba kuro kesem na anim adwuma a woyo. Eno ti wo beduru kuro ketuam wo abra wo bedi bronya no. Nentade esese no wani brint no wo ye wadwene se wo bedi na chi aba kuro kesem wo ba ye wo ba bia brabonde wakwa akowie. What a friend. Eduru baby a yonko gronti ama aboa koto wanya tire sedem di kan ye no adamfo nti no enam ne wo kasai wo introduce krono ama no waye kromfo ambroba esanse na ne kra empe krono bonu nti no okoba akoya chi no na busuafo te ye no na wogina asem di bia koto a enne ya jile no enya asem ketwa enam yonko suo. Erofo duru baby a yonko betimi atwa wonantini ama baby a wo hye no ye beyiwu na de wafiri ho ya yenhwe yonko yi se ya kania ka koyanimu a na sa yonko groti aboa koto wanya tira eduru baby adamfo a wakwa akofa no unu ze wode wo kotebia mu na se tebia no entimi mo wa brabo tebia no entimi ma wo nkonkan tebia no entimi ma yedi entimi pie wa brabo mu a eduru baby ate ho step down ebeboa wo pa enunti enafutu sema mede ma odede bi ni se wo kofa yonko na wo se yonko no de wo kotebia bim na senya obotaye ewo wabrabom se saa yonko no anate bia odi wukom no ebetumi aboa ama nkan kro atumi aba ama ukromfo ate wonka wabusiafo hunu se dabi afi aboa himana ne bani a orofo duru babi a no ate ho ebeboa wo yie pa. And to choosing a friend, we have to be very selective. No, we say, Yadamfo way, baby, I would dim etiano, or do tia baby, papa, na ya assassin, come on, and what do tia so. What a friend. And until you say, no, be to me, a tronic catching, what a friend, dear. Now, what a friend, and I met to me as his super paper say. And ya down for Bonnie Abrabobi or the Kobo Yentino Truaka, and what a friend you name my brapo papa bia, na down for be at the Correano, or tree no man Corren Quano, and what you on the car, what a friend. And don't choosing a friend, no, or therefore, and then you may, Massama make catch on say, a yashi ye, no, I say ya woye no, a damn for will be true, no, do I quack woo, wa brabo say, na impodube konu bonimu, a drama mumu, chrono bomu, na impo best say wa brabono, a yatron ho, now chon ho, bit me abwa wa brabo pa. A ya met me dofo pa, say ya Aboagye Oforisuo, Ninti Oforisuo, the nation's anchor. Radin show ni pebia no nshame mama Anita hotel be obi asanso na senior contractor Kofijo woni Mr. Yabo anso Rade inshow na onye omukase emame yaw this correction ama me ho aye fesa no wa pagya fie mu odi bia obi Rade nyankopon nshira na onye okase ema enkotote emfa ema what a friend na no na obi ka chinjure na ade ba na futusem yaw ye kono ayebo wuram de benya what a bad friend emse ho na nyina ye ko a good friend rather ye namfo bi timide nkofo bi koduru abrabom ye namfo bi aye no ntie na binum wa ma no ne ye bobo so a ntie na ye pese ye be ko ne bad side nso ye what a bad friend yaw sankofo no bi pia abrabom a obobra wunhunu wanim sankofo no ye from bad friend no na omo hu ohu to a certain level say uti ablabum na wuni bia otene enye ntu ye dom beba befrem wo ye dom beba be ka ho but omu be bra omu be kum omu be say sankofo na ye se bonsam no utim so omu so na bonsam fa wo pretty life ntu bo life kototen na no akohia sankofo no bi woma ye friend a wo didi no antene nka wonye okay sankofo no se opema upie no nka ho a wonye okay sankofo no se opensa upie no nka ho a wontimi no mo konkora no nsa no sankofo no se upesika sema upie no nka ho a wontimi kura enya sika obese wonya ya no mo taye ho se nua bato mo ye dangerous omo na ye kon asem se ukura bi na kan osisi so na why ho firi won ho no mo ma abrabo nko nanim ediara Mika chapter 7 verses 5 to 7 ne ka ose enyi wo yonko eni emfa ho ntu nipa so oba woda okukum ne ho na wenwa no nipa fiefo ye na tamfo
in the radicula nim say dangerous people in life eye ayonko aye select the bobra if you say minimum obi a wanyina wo bobra nia wo ye de japade nyina ni nua bi anim no ne yirimpo na da katasu nim but wo serious best friend bi wo ho a ni bi bia wo nenim sa adamfo esu na yefun ya ye ka ho asem minim kofo bebre wa abrabom a omu ye kro omu nuanom ni won nchen go hunu so mbe hunu abusua mu asem mbe kwa akoka bibi ntino mo meme baradamfo de abi oye na dwuma no watu bi wo ho a na yiri wi aduane asa nipa no friend first ata wife awi obra ye nidi tawi ya wife awi obra me ye nidi a otumi di ka ba betena se ye ntwa bi ansa na ye didi ana ye do so wona kire ba bi ye de okoso ondua bi ni aye no abedi se nipa ne nso so ene praye me abrabo san ye chi no me wo ntwetwede ewo abrabo a ye bomu sa adamfo no na abetima kwa adwuma bim na aboa no akoyi introduce ne se ono so mbra na chance ni mo ba usuba mpa akoda na di ndu so me yonko yi die so obedura obo adwuma za me kuro ni made ye chen me kuro ni ye chen but the moment obeba na ape ubonza afi de wo one wo mpanimfo ana adwuma wura ntem esei na afi bibia ne wonie firi se wokọ no wanka ho asem a onye oki na enso ofre ne yonko one na ekọ one na eba ye wo sa yonko ni bia moment ani ni san ye up to ne oba bia obehunu na wo pe na ofiri se wo do no ade ne bebo bra no sa adamfo no so sa akose sa aba ne pe onimpa eye nanim sempa o ka kire nse ne amanya ni o wo de ne chia ne later o tenso anu afa ne normal na oda so tale ho eno na mi hunu ne hawa mi gina nwire so aka kire se sa bad friends no nyomo a mia wani ka sisi so ne why omo because omo why no enough o pamo no a edene pa because wani giedie bia ne ho na nka ya yem se ewo bia ne be wura bia wo sidie nyina ho na wunya no edu ofiri wo nchen a edene but what a bad friends no omo masika sam kura ye basa omo ma abrabo nkonanim omo ma adwuma timigu omo tim ma fie bo sa anamfo no no nyina be kwa akope oba no wasa fa akira akoka akira yire se yire na nse de suban bi a wa start de ubekọ fie ne ho ohuru na enso ono kura ne hu ka kira se kala we de oye kama anka hunia we de anka beboa wo na wadwene mpo ni ho eno influence wa na adwene ko ho betu nkoduru fie no o na ano de ya ba ya menini kotwa bi owura ha se ge ya ne maame ya yi no jai a meni kwaku wura ha bi o moton poko no kwaku watu bi wo ho wode ne saasa agoro obeba ne jade fie na enso one ne yonko no no koyo no draw no plane e ba to tie manumiri aka osisi so nso o broku na numire ya broku no o fra na ka se koje yem fansi a ka kire no go wo koso yesa be penasem eya medine a papa ba bi e be lead you life to no wan hwe ya wonka ya futuo we bi no na ye nisuo wonka se na Asem Mpe Nipa ka Asem bi da no na ya awerho ma omo wo ho omo ye bofu omo pira nipa omo no na wo pa nya chance obi so adu tu kan abona ne first nipa na dwene be dane wo be dwene ho a wo nti ase wa fa akire no no ntemba wakọ bo amane wakọ kansem bi a ehyi nipa akoma ama ya wai wa firi ho omo na nya chance na obi di business abeto na aso wo say business no timi ko ba connection ba ko na ukra be 5000 da abebo na mane no a wo kwa ye be che wo kwa so nenso ba nsesa ni no na na cheki o watene de agita ni nto ho ye ntena ha ni di fa we ko ma me yire ma me unnim sa na yire ya o yire enso so da na abeko na ye ko akwache wo kwa so edi ya ka che osem ushia sa bad friends ni bi wa brabo ma mba che enumere ya take decision e ye wo dia na kan wo sisi so na wine ne timi kuko wanim ya okay abrewatia Ofoso bema mpanyimfo ta ka asem bi se men committee mo pro ena tikron so ya yese enkwa gina ne nyina ne se ba akofo we no nante ne to da bia na ye ya kakra no nti se be ya aginasie bi wo ho a obesie no eya na ye den the amount sometimes you need someone now betimi a share o problems ana se oniema bi a opese wo de toto wa kwan mu no wotimi ne share na wo gi adwenkyere benti na yese men committee mo pro no ti asem bi kire wo so a eya na sometimes wo hia obi se wo ne betimi akasa se yonko na enipa mienu so edwena na se oye bibia ekọ entemba sahare so eche se nipa ba akode anu nti ena ya ye ka se beenu so a emia no eya na emudro no ni adeso bi eso no we som kakra onso be som kakra nti ya na mudro no esusu kakra na eto da bia ofo so be ma yesi ayonko gronti ena abo akoto wa anya tire no ewo mada ye kan se ena fofo anasa ayonkofo ni bi wo ho ato da bia
womu enetimi so yemu ema yetimi jina wo abrabom na so some of our friends na ye hu wonom no enye obi a woni wo siri bia ena ye wo yonko me meti wo fo so be ma me metimi aka ne plane ye plane fa me ni adamfo madamfo ye mi kunu ene me bosom friend ba kope me ni se bia ye kosra we ana we be sra me wo me fie ana se we say me ne na kwa akotena ase no madi nkomofo so be ma akoko no da ntama ya na wonya amane eto da bia ayonkofo ni bi ya na ye ma ye ho kwan ne ye de ye ho akwa won trap na se wa afidie mu na ya nkase ya create broken heart de ama ye ho san se de na ye expect ye free ayonkofo no ho no enye sa e na wode ma yen empepi na na due be no na ya na atwie nipa woni ni didie no wono na bewe wonam brekro na de woni ni dwade no so no wono na woto flat se no atare no so no so be ka kire wo de besere wo enti obi wo ho no obel no ye wade a etimi ya wo ya chen obi e bia wo mewo yonko bia ye de rehye ni mu ye wani da so woni mu na ye gye no susu di enti na ye to da bi no mu ya ade bia na etimi hye ne ane etimi hu de ye nye ho enti me ka kire obi a woti anwumre se ofo be ma yonko eye obi a betimi afa no de na ye te se wunua na eso to da bi a eya wai bi to twene wo why no sometimes I was how wo kwa wa blabom a wo bobla sometimes you pause baby a wadu bia wo gina na watwe wani ahwe benkum baby ahwe nifa ahwe wachi se baby a mi bu nkompon ko baby a mi fre baaye makwa nim na de be na se bibia enso antoto ya agensa ba mu nti a ama na basa ayonkofo no dodo na ya brabo ya stagnant asi ya ye enso etalefa ko entimi ntini yentimi nkoye nim nyina no sometimes ya ne fra ayonkofo wo hwe first contest no for so be ma 1533 ne be catch wo se yonkoboni wo weni ya ne se wo brapa enne ema no bi no lesbians emema no bi no gay fo all because of ayonko a wode wo ho kobo wo no nti ebi akwakoya arm robbers ebi de wo ho akwakoto fenemu obi akwakoda dabonpoachi prison all because say obi anu ofre no yonko asem bi eba ye ya wo disappointed no wo yi ni ma ye nti e na amana akwakoda fremu sa ye ka kiro obetimi atena se wa bla won fa yonko enne de ofo so be ma sa yonko papa no kra na bi nhye da ni wo bi because okwo anim ne kola no na wo sa twon san ye te se eye bibifo nkoto ugwa menemu we apie no ba na we so de ne more na apred no so de atwene no oba fom nti no ye nhwe ne yehu kwan ye betimi ene yankasa yetimi adai akasa for so be ma wo communication na senkita hodie mu a ye wo interpersonal communication wo wankasa wo ne wo ho enkasa ene wo ho endwene ne sigira e mapa edema efa ma ho fi se eto da bia wa de ye no for so me se wa na wa ye enye obi afutuo ene betimi amu akọ anim e bia wo tufu amu akọ ne krampo no esaye ne ya no de kakra bi enye abebata mu afi na mfonso aba mfonso aba wo de kobo na nam de sa wa adwe na me kire ye nhwe na ye ntwe ye ho firi na fofo bi ho ye putu full stop ebo wonom so ho enye se me ye koma e kakra na masade me ho abon pacho some friends wo ho a oposo wa abrabom na hwe mu a eto da bia no atokoma kakra obi wo so fo so be mafa full stop kwase agina esi ho a ene ne nante biem eba ne sa abrabo betimi akoye di ama me da ase what a friend we adamfo bone adamfo we ene wan hwe yi a ba bi obekeka ama wutiri akoduro no de odo beto so no uyi wano a enye yi ye hwe adamfo fam yi omna samwa Oforisuo enche tifo fanchem se whether and I na me voice na e kakra ope we de ngwase bebre nipa Oforisuo bema what a friend adamfo de itwem enye adamfo ye ne mum ye ka adamfo papa what a friend ne question no santre na ebusa wo ebusa wo a wutie what a friend ebusa wo aseche kwa ne sen ana se wonam fofom kwa se na hu nifa Oforisuo se na obu baby se anwankogo nti na koto anya tire obi se anakoto anya chanka on de bia nke hu nsan ko nam onti ase
se koto wenye tianka de bia ko hu kwa ko wura ne bom yes ane won tiase Oforisuo du mre bia yesi nipa bia no makoko ne kone okotire ko hu nsuo no ba na fo bebusa sa na mfose ma ye kan Oforisuo omo doso papa Oforisuo se du mre bi na obi a o kira won san wie na won so be ye de no so o ka se wagya ya ya pa o obi o kira won san wie na obi o kira o ma pe ana obi o kope ma brew ne kwa de mobile phone about ma pe na I am le kaka first in between na no se sa akola na sa dipa no oh Oforisuo Oforisuo se o se mobile phone ma pa easy asa first se senti oh se ya no buy kasa na se unya ne number adwuma no awie mu half unya ntwa unya de number na wa unya ntwa kwan 20% na wawie okay emo first no fie bi okura be ko je nkrama agufi obede na wawura between na nti and the first ko madam fo boduru o se meto ice water ni tonzu ofie o we be se ni nyina ma nye sa so adu anu atobo ato nchense ai se why connection se ote kunkuru ntayera na se mawara akwa na okoto bidie no oduru na girl no se won hu se girl ofie nti obeto bidie na girl no so ane pie but obia oto na start se wanya no nti one ne kasa na girl ne maame ni eden ti maame no first ba na pie no mada na maame ni pie bae no beto one girl ha wo dai dai se ba jo me to bidie enzo me to bidie bia o to se an pepre o to bidie gwa 2 million bidie ni achechire no ne so ade ma na akwai ajo ya na maame twe ne ba ne ko wura dem se wato awie watu afa na o bebi on fanfa de ma pene de se ne dem Oforisuo sani pa we se drum bebi no ka se wagya wa sachira ya na eya unu obi rensapa na ogya eya wo unu obi wa fekubo bim na ogya jawa eya sa nkrofo no hu hia na emu na ye ka cho se koto na ye ka no woni adamfo bi na wuti ayira na wonim woni adamfo bi na mpa o wuti na wo so na ayira na wonim nipa na fa ne se ampa ni titwa so te se do obi busa se koto se oni tire de na kotim ko wura ne dem sa na adamfo fa eso ada so ne gu abonten enti nipa bia ne nam bia ne yankasa nyeye na wankasa no dwene se sa nipa bi wode me fai eyeni Oforisuo obi adu obi achi kronobo okoba ye no abeka ho nsem odakam wa church no o wo kwa o within seconds ubenya sika bum Oforisuo so obreko kra ene so akokọ kra ade bi wo hono mo a woni adamfo nam no Oforisuo wo ka kire wa de bia me kasa nipa ye so na ewo ye mu no ene ye kasa wo na nipa studies ade no de du me bi ne se nipa wo kofa ka kra na ubo so ntimi ka we de edan memfo bibi na ka kire wo ta adamfo bi wona ne nam a Oforisuo first no na yetimi ji obi atale kra hye wo ko ba bia wo ko ada ja wo fa oshu ma me nko friends ba ne ada ne de ama ja wo fa obeti ma me ene sa no ma na twam Oforisuo ne adamfo bu okura ni kodidi kura na first na nka ye nananom kofi a omu nya twa adwane bom anwafo nya didi bom ne wa wu nwa kura ni kodidi kura odu anu afa potora anu aka jeso so fa bi because of our the one hunti ene ye kanfo the amount ye nka se memfa damfo but money na o adamfo fam kwan bi so ye won krofo bi ho fo so omo ye dangerous onu ankasa betimi no abedi nkomo sa nkomo no wo ba wodo obi de na eba wo woni ukoka bi Oforisuo ye o chiri ubia no so osua wasa o chia ne pa no chia ye wo ka ye no enye no ba koka ono kwa no de ne de aka ho etitokwa sipe Oforisuo no a shift ebi wo ye fiefie me bi wo na mfofam enso ne wo ka che nipa da sane wonte ase da obia adi adamfo achi amane ne sika ekuta nyina hye obia adi adamfo bi achi ama sabin prejudice na wale agu ni kru kokai wo se me ne madamfo no ba ma ne se nipa me no ne nam no me se one or two things binti eni ni nyai ekuo na wo djon no nipa me hu wo mu no eni me kra ka chem se jai wo se da bi ene sa na te dia me ne wadamfo yimu ba ko wo se meyi adamfo no last minute ne wo osu se yie madamfo yachi ono so akwa ware eno na nampa didu bo no onya bia so mu yi dokupa ho ye na se otie ya wan use the box ye nam de ye ka che onya se dro bejo atrema adamfo ndo obefa na imomu o mind no
dadafo bu anene nama ukuta tire pa so ti nate ehu na hu ofojo me dashi okay eno ti no ayokogronti na aboa koto wanye tire eno omo asamade esi soro se aboa koto wanye tire dia adamfo bi wona ne nam utiate nso unhu wada na nso na igu abonten wadwen chon se woni ne konna krana na nso so na wono a na ka ho sem eyewo eno ti ahwe adamfo fam yi ehwe adamfo fam yi a wiase abrabo ni mu nsem keka no enu nyina ebekọ fam amabrabo akotote 0551 0551 0548 31 0243 5878 0243 5878 and also yemfasa abano enka ho evrise no eboa papa hello yeah when you tro kakra fra fidie no yeah hello Oforisuo benmei yei ofana bibia bogode kama pa na mi wo valumba omra samwa na nayire obia hoye den sa kwaban no ye do ba de na se we eye SK Bolas ya mena hene e wade nyina mu oboase coffee krom ana mekasa efri okay anyumedi abeda masema futu sama de amaye baba amavo bebre enyuma nkoso nya yadanfofa anokwase amavo bebre ntumi nkipisi kenya yadanfofa ye wadanfo bi obo ablabo ma o beso obekoso ye wadanfo bi obo ablabo ma se wu tututu kwamne ne ya ye wadanfo bi obo ablabo ma se wo hye atare no mu kwana ne ya ya mi enia na ho na ya rekwan ye dafa so afo ye na afosema ahwe betu wani no na wo no menna akachi zo no dafo bi nam na o ma no men ko ya hwo ye you finish it's a simple for say come bonne e se oblapa o friends of nya benya djuma o ye SK Bolas ya amen come on okay hello okay yey I hear it lele yeah okay ya omra samu anwenwena oh we say amroso we amroso we dey see your pataka na say so pepe ebi so oba se Nigeria ni contract am say somebody e dey senator so Nigeria ho a to shikedu so ba ko ba just so police and there kama pa kwante bi se wa hihie ofa nene na sata basket bi say emi nu oh ta ko na kokoko Tobani and Obama so back up to be kokofuni nana. Ah, okay, Ben 3 days also made you, Manamwa. And also, you are in Sisi. If you have a higher call, never got a tree. Now, with the police, what is I'm watching. Oba, Nigeria, you could no call you, just a hidden queen. In the Pebia Babu, so as you need a concabo bra, said yes, sir. Henyon ko ti bi ni die so ba bi ni nyon ko do ba fi bu ni so ana ma ba bu nyon ko ti emi e na ho dem wa ko da dire matrao no okay hello fo baby afrefre odin katachi e ba so astu seni is kejiji mete won kan che astu bibia bako na sa we na e bi ze kakra ofo nefa kwanya so na machia atiefo sabre okay ofo mi yi se o pese hu se de wadanfo etie pa dakro shedane di enkomu bi a ayese secret asem ne di che wadanfo ube hu se ni vre befi sada no ube kwa kujira babi na wodi sankomu ni vre befi se okwa na okata asem de tre no bi se o pese hu adanfo pa dia o se nipa bia no sada no dakro enkomu bi enye ayese secret asem no aka kire wadanfo se sati mu min kan ti bia dakro ni vre befi ube kwa kujira babi na o mu se no odi sankomu no ni sana adanfo tientufo mefa kwanya so na machia oni watifu asabro maji bro mutie station da bibia ase okay hello baby afrefre odin mame I'm pacho me free na pan na panduri hello
Ma me osu frefre. Pacho me free na fa. Ayenti o. Pacho. And then I made some program we be na so am kana me kitini na me hwe. Am tie. Pacho me free na fa. Oh, mame, yenti o, twon free TV no ho na yeni komo. Enen kwa na wo benti na me ka be you free so. Pacho. Yenti o. Pacho Yen kasa. Pacho. Ma sam kakra ne say. Yawo adamfo ne yawo nyonko. Na adamfo de enu kwan so ka otrima sem bebre kire no. Adamfo de te se obi kura wo hia na wutia no. Ana bi obi adabia wutia no kura de. Ana wutwam wo ha wutia no e wadamfo. Ne adam na nyonko de yawo ne mitesi ma sam. Nyonko ya Hello, Osei Aboagye Moajo. Majo so eburu katachi baby afrefre wudi. Na katafi baby ni DBT kakra. Okay. Mimi adem no di okasa na mimi aba na be kasa ye no. No Asem Mpe Nipa. Ofusu obeje di se mimi Nipa mi ase bi na no ye bi ni ka hu nsa. Na me ka se ko mu ni ko jani be. Ba ye ntumi ayi na ntumi ankwambo na me ka se ba ko mi nti jani. So me Asem Mpe ba mini ba akoko bae no asem no ebeda aboantin Twate. Yeni ntanim no asem no ebeda aboantin ema megina ho ana mentiasie because no ya asem ehia me nam so munya yenko nko jame hello Mitiopa. Mom yenko nam nko jame na ba ko ntimi anko nam so mum wo na ka me yenko ni ya ware semo fusu oba amene no ntimati ema amanya oba nam se hello Yentio. Yenko na ekoko jame na oba na amene ntimati no leta won na oba na ti ema aware na mbaso Acha se di okoja wona beteto wa beteto nya se pinta ye wo ye jai nam so kale manya oba bi o yenko na ekoko jame na ye ni nko na chiri ni aba betem na ya ti yi yes. Mo kana de enikwe. Okay. Hello. Baby afrefre udi. Roger Magagafu Kumasi. Kumase fine. Kuchi. Yentio. Kaka mzima anafisham de Nipa konsulim bebri. Hizi kwa ono obakwa naso fana ho bebri kwa na etinu ko fa oha obro. Obedi amene tina. Anafisham ko gache na osiminti. Ko gache na osiminti. Anamzawa ene ya amene mega. Ene ye. Misi ayema nkwa so no fo mu na mfo. Ogo kana wonti. Nanye. Wajano. Hello. Baby afrefre udi mame. Ofo. Ye. The mamonya na jo papa. Majo so batampa. Nyame onhira mo papa. Amen. Dani denya nyame nkonkon onhye mo den hye mo ma. Amen. Yeda bia motue atuefo. Amen. Omo asam awaka no. Kacha omo asam pena damfo wate. You. Omo asam awaka na atoma koma so papa. Omo asam wa nyame nhira wate papa. Nyame toko mate. Yeda bia motuefo. Ai, nyame nhira mo pa. No. Okay. Hello. Wahiri. Hello. Baby afrefre udi mame. Good evening. Majoso last caller baby afrefre. Person contact. Yentio. But and for the I did what say
papa. Adamfo nti kama wari. Me bra, me yele na tisi. Tese mini di mi komo biya. Sana okome state master moko. Tese etiro. The crafoni ya ma. Tese sika mi kukura bema mi biya tuwa geni ya jimi me ba. Akula 3 months. Na muya jila. Suni o how ya tekira mi famu. Asem etwa. Ama mi jamu. Okay, yefa ba ko bin kan. Yefa ba ko yawre hosemu. Hello. Hello. Baby, I'm free with the last caller. Osei Aboagye. Okay. Diana Osman. Osman Mokai na Makai Asem. Ada papa bibia ni se menen na nam. Yempa mo buo ni be yi me papa no adwane. Asem Mokai ri o ma fa yan wadwen pa. Okay, I don't know. What a friend. Ena ye didn't part 2 no abana wi no. Na adano no yenka sa damfo nye. Nanso so no to select a friend no. So be say we ye madam for no. Eduru baby akaye ne test hwe. So ya damfo papa ebetumi aboa. O ya damfo boni ya no wasi ne nchen. Na wanhwe ye. Adamfo boni betumi akom kopie baby basa. Wanim guase betumi aba empo wadwuma betumi abɔ de kura wo no ni nyina betumi afiri nsa eno ye adamfo eno ntino ya hwɛ adamfo yi ye hwɛ adamfo yi ni ye hwɛ ni subai ni betumi na kwa ye ne nkɔ ye ntumi a ye nsi ni fam bema kwa akoso toten ama brabɔ no atumi asiwi ye yo tetetu bafo ye bɛbɔ ye ntabamu ye nam soro ye sai enam fam maka tro sa abo atatia betwa so wɔ nam mababso na ukoto se okanama usipata so anyo no nefo ye obi ne man so esi ho adwumako bia dawroma na nwumere yenya bi na ye de ebesemo yenko computer so adwedie emra sisia Brady enunti na Tara 1 media wow Sompa Kumasi Sompa Sunyane Sompa Nkransa afie bia yede Sompa ebrem na yenko aye ntumi esanse baako fonsa entimi nkate rade ye to hu afre obi bia se Sompa ache 2024 eba so live December bosome nida etos dunkru eye daya wada ye bebo dwatrada ewo Sompa Kumasi Swami Enromo Hotel opposite heya na fei ekunafo no dia mode bedom ye dia amawo me sainti wo wontuma wo emu wo anwa wo betumi dia brain e wo Sompa Kumasi Swami wo sunyane so wo betumi dia akosompa sunyane night market ho enkransa so wo betumi dia akosompa nkransa Ghana Commercial Bank building no mu ho na se wo krasika na wo pesa wo de bedi dwumadie yi bia number wo de sika ne beto so 0598559802 0598559802 Edia beba ne Blessed Foster ana Tara 1 media Sompa fadi amuye onyanko ko fisu muso ko efise die muye ye ti se bi si ja se de so bi frafrafo enyanka emudonfo omo muni bie chane kura se omo muni bie yo ni bi fe mo dia kan so mo dia afema mana proso everybody won sram bible si bi ohun frafo mo everybody be sram se mo kun frafo mo everybody sram mo anu mo kese apapam so be mo kese pa fa wo se dwumadie mu na proposi prempa obo adupɔnkɔ mu onyame anadoye dɔso wo de bɛyɛ bambo ama woni wabusua Sompa akyɛdeɛ 2024 enyanka ene ekrafo ne so ɔmo bedidi Ade. Senior man mo tutu no oba mi ntimi kura. so wa Ayo senior. Ade adanke ba product ayama mi ti de bia me na no mu no chef. Danke ba product. We dank extra. We wono ma wa ho tutu ni na ebeja. Senior na mi sisi ni nso e mi sisi o. And also no problem there. Senior. What is dank
Procare. Okay. So on down Procare. Okay. See how any na ebeja. Sir, we dey nyame come on, go back friend dan Keba tonic. Muni ma biyo. Minum pa na se na mtumi ndi. Na na mtumi dan so. Minye bi no me no. O chale me taibo pa. Sir. Dan fight Procare na so sure. Koko ya bi betena no so ma. Me je me ho enje. Me ja me na amogya nko na afi ese fifi me to. Ntimi kura amfa me to ntena se. Na so me sia dan fight Procare. Aboa me pa yini na fi ma yeti ma dem ho. Ti e fifi ti as that tell. Boy. Yeah. Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara o ni mfie dumienu entumi numbi wobenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA adjebedie nkrato yi atu. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Na ya obeya oda forma so ne yafunu mu emunumuni. Oh Mr. Entry also yare ya titi bi benfie bi nanso ne yam nyono da se me chew no ahodo amato a me hunu hwea ebe ya nwanwa Minyi ni se what ulcer tamfo Hexa capsules any Hexa mixture yanum bom kotia ulcer no bia ma no anom anka ne ho ato no dadaada ulcer dro de eno ne Hexa capsules any Hexa mixture ankom ni nchiremu ulcer yekura eto yefunu ene ensunumu etuma wo yefunu ekeka wa wogire ho a enye ulcer etumi ema wo ye cheko ebra wadidi awie so how eye ulcer de a compare Hexa capsules any Hexa mixture nanum bom na ho ebeto pedudu atu a ko okanshi drug lane Kumasi Dani Herbal Takradi AA Mensa Anafre 02038228855 Apefo abatan ya woma won mofra no fo ene mofra woni mfie dumienu enka ho Hexa capsules ene ne mixture ulcer tamfo edie age edwadie nkrato yi atom wa mamemua mema wa mowai wa mamemua mema wa mo December to remember odwene ho a wonte ase na Asem Mpe Nipa na pene ho asem wo na yo bi ne kuma ntwi wo osua ko na de ne ti kwaje a kire man Asem o obi anya ni nwia na opesu o mia no
Panipa memwakwaba. Yeah, me dear. Karechi bibia boko dear. Boko. Udin de say. Efre me Osei Bonsu. Osei Bonsu free hin e baye. Me free Francho. Francho. Kono Francho. We need that tosu mienu a watena fidie so. Nokure. Wasase no ano mo jeje ho. Pa. Panipa de be na sipotin mefa ne se sene no bi etie dwumadi bia. Ko ne tofa mame na yemfa entinsim emma me sidie na asi. Yo. Tietien se sase no meje ye no. Kura no eburu mfie edu ana edu no mpo. Ache na ho nyina ye wirem. Wa na adi kosua ne snap egu esi wo baaye. Me na me de baaye. Kosua ne snap yi. Me na me de baaye. Pani ne wani abre. Ani abre papa. Eje so beku nipo. Nipa na ekum ne ho nyam na me ku no. Ose on nipa nkro no na ekum ne ho nyam na me ku no. Na such snap ne kura wo na nipa no on ne kura no. Se de obeye no ehum ya ne de ma wo. Ayo. Yintio. Yo. Enti ase no eye nana efre no nana akwasi agema no ye chiame ema ohne no ohoyi chiame penene no. Enti wonu twitwa etete plot no ana yesem sumenti ana mu mihia bi ena wonu kire mi bi nti me ba ya na wonu se mem ni anti ya ton na ka ni mu ho ni asana atete na ye half mesome je ni full plot ya nka ye half no mienu ti wonu kwa kire mi na plot no ayam fia esa so na wonu se min ko last one no ho de obi anni ho bi na nka me de na bom ti wonu kwa kire mi no ebi da ka kwa adam mfimfini ena plot no bi wa half wa na half wa ena abogu we su na abogu na mse da bi abo mienu sa de mentimi ena wo se ha so nsuo wa nsuo na kiri so mi amena na ba ko wono so ani bronco ne bohi wono so bronco asase so edin kamene ne bohi enti sa na tie dia ena ya ha de npo na kakra wo so na memfa na wonu etete plot no bi mu a na nka ya mame half aka ho ena msiu ena ya sa se we na mepe meje no wonu ye ya yenya bi mame na me nsuo so da kire ha me na me kofa akatefra na me twa mu a bo a wonu me wo nyina pake obi ada kire ma no enti asase ne kakra beka media no ho enso so enuru half plot no na me yes sa na tie dia me nua nso so wawu me sika nso so akam enti sa na tie dia ene me sisi asase no so ti me siso edan we na bronco hene no ese da bi ho no ye ne dia ena oba na me ne kasa na me se bra won so kra me nua na me se da bi minim krom ha hye nsuye ne di hye ndi ye no ampa ojai mu de maame se eye odi ama bronco franchofo no so be di adanse se ho ye me dia afei akire mi yare de eden pa eden mi wo ha na me ya frɛ me se mama mi wo fa ase no wo ho no nana no wodi asase no maame no yaji wo hena ne yitu no so wono akra na asane aba enti wa fa mi wo fa ase no se woni ho a woni nsina na em nti woni mo beton plot no na me se da bi woni mo ntimi nton plot no sa ampa me ba ya woni se wa tona ma obi na me se wa tona ma obi sai ye den wo ya aton ade nso wo mfie pa na me call ni pa kro no ho na me ka kire wo se an yaji woni ma jim sika die na die ene ye obeto na ni bra ha sa se wunya bi na me na wunya bi anu obi die na ye na me die no bronco hene kra ba ho me ne kasai ama wono agye mu de maame o oyi sofu bi su ba ho me ka kire ne se sa se ne kwa ni ho ye media enti sese no wo bagi a wunya kwa nye wo se won de wo be ye na me si o me ko e wonu si na na se obi amfa ne krata amra na ade wo krata akwa na hwem na se de enye ne aye ne yie de ama na me si o so me bi ja to me dan mo o ma me pipese ne yari na me so me yi me pipese nyina akọ no anti me so me yare nti me to me nsa frem koda no ne wonu me ho de aba ya de ba ya me di ka ko ye photocopy de ma ye wonu si da bi ye pe original na so yo ti me san ko fa original ne de bai ni me pipese nyina ba wonu me se ayi krata an ba ko e frem no ayi allocation enu enim na frɛ me nkoda anse mo hwehwɛ wi na krata ne kɔ wache o msi ye hu na pipese ne bi so atete
nam sa na me de kwachire wo nam sa sa na tie na de ni mu na so se obi a wode people bia beba de se mo ye man mo nye ma enti de ewo mu a eni me de mo nye ma me on mo se me de an je se ye be yan foforo ye de ayi Ghana card ene be ye man na se je se de Ghana card ye ayi secretary no friend kwa men o ye secretary wa Franco ai wo ona hwe na nanom sa ase so hwe na krachi okay nti wonu so masase no ye twa no first no no sign committee wo ka ho ne me ayi chairman no penny no wani nyina ne ko twa asase to mo nim pasa yo de wani mu da ana msi sa wasi ai na msi yo ene sa na te dia menye no wasi ene mfa na media no kra na sa se plan ko a na msi na plot nyam na mo ye ma mo ye krata ne nyina ma na me de ko no ha ne bia eni ho nti mu de wo bia mo nye ma se da bi eno de men twa na me fa ma yi mra card na msi yo fe wo ha akwa no kan kire me se ai ya na mba be kan kire se winsi so na won msi ye nya krata ye ma no dia ho ne be hunu na mse krata de ye ya ma Osei se na me de na rekọ ye na won mu kan ye no won mu se krata no ayi ni me de so no yakọ krata akọma owura no nti me dan ya me to owura ya ba bebubu ni nyina okay just say bonsu ni da ya woto owura na bubu ni nyina ye kọ ne no bo heba and medical research center entwetwe komo emra ccc orofo ye kọ adoa to adumanu na eho en wo heba and medical research center odi ni dwuma eno ti yanko wo ho na ye ne wo enkonko twetwe nkomo na anikasem ewo mu ne se wo heba and medical research center se efiri 16 to 21st December end of year promotion no ye adwuma end of year promotion no na so ye bia obeko bia no 30% what ye free so any free screening wo do so no ahwewo oho wie so tonwuro unwuro na woto no ote so 30% umpewi na apede eyobo heba medical research center enko a na benya sade we na kumase ande adoato adomanu eho enuwo dokota atenase yenkone kotwetwe nkomo doctor memo akwaba yo so panipa na bibia boko de yankopon adom na wonso e wo fe de wo fa ne kwa na sen me ka kire tiefo se me baye na atwetwe me muja na se de osi hwe me no onse na sen kura me bam ba na me yade kakra obo heba na agime sa panipa yini komo yo obo herbal medical research center be fa kwanya so na ya chia Sompa ahwefo ne atiefo ene anwumre na obo heba ye expert in cardiovascular diseases ye kan cardiovascular na akoma no ene droban ahodo amoja efam ediafo sane ewo nipadua ni mu enti tmache bia ebeba ida sa akoma no anase droban ahodo amoja efam ediafo sane bia no obo heba yakwadre ewo saa bia no eyi ankasa enti se ene anwumre wutie na o akoma problema obi wo ho wako hospital ama ya kan che ne se na akoma no ensuo egina baabi anase na akoma no baabi ahonho tutu anamo ebra wonso wa akoma problem enti oya ade kakria bia na wabre ewo ho a na wakoma ebo wo peri ewo ho nso a na uti yaw ye ewo akoma no inside tutu anamo ebra wonso emoja no na ntimi mflo ye enti dane da nyina uti epa o experience migraine ne kana sroben no tutu anamo ebra se moja ntimi mflo ye a eno na de sa hawo no eba ena se ntimi mflo ye nso a time bia wo nan no wonsa 8 because emoja esese efa nipadua ni mu ema nipadua no eye adwuma kama no emoja ni ntimi mflo sa enti dane da nyina o experience anase wonan no wonsa eye ye de 83 enye no nko ana obo heba ye treat anase edi hu dwuma ewo ho wo de eye hypertension ye ka no emoja broso no ha wo de eye no atutu anamo ebra obo heba ye tene tekra wo de eye asichire yare ene because of asichire yare nti obi etu kwan a obedwen ho sa because obedwunso time bia odwunso kakra bia na dwunso esan de no dwunso kakra na dwunso esan eden ede no wonso okwa akoda obedwen ho sa because
enam dwonso at time bia ebedi wunti ukoda na odwendwen ho because enya de a obetimi ada 5 minutes bia no be sorry adwonso tutu anamo ebra obo heba na oba last wo so odie yefun yare se typhoid ulcer se kru enato yefun mu awon sunu no mu tutu anamo ebra obo heba na oba yetene tekra odie war problem wa worry for several years oyo oba ontimi emfa fru enwo ba ento nan so a wonso odie ofa fru all right nanso wanya miscarriages na say ufa fru na say be 3 times 5 times tutu anamo ebra obo heba na oba aduro ewo ho a yede be ma wa ebema nyinsen na ss no atimi agina ama wonso watimi awo afa ho afa wo ba wonso wo ye bema onkwamwa na etimi eboa se bema o ma wugina so ehye oba nyinsen no sa enkwamwa no na hoden ewo fom tutu anamo ebra obo heba oba ye wa bibidro ho a de be ma wa sa enkwamwa na aba fom se bema untimi enhye oba nyinsen no ebe improve sa enkwamwa no na hoden ebema na hoden akosoro na wonso watimi ahye oba nyinsen ama wa ye den wanya ba ato nan so tutu anamo ebra obo heba menka say ye mo ya reading wo de ye stroke tutu anamo ebra nyarwa ne de oba enti na ye din research eka ho no research eka ye din no ho enti wo ba enya se oba ya na ya mo wadura ya nkasa ye nim de ekere se emfa mawo aside ye nim de ne entete ya yakogye ewo suapon mu no oba obo heba ye science wo machines wo ho a ye de be hwe yede be yenhwehwemu ewo nipadua ni mu ne ewo se ye twen moja ede tester be twen ne ewo se yede machine ehwe nipadua ni mu a yede machine ebe hwe nipadua mu na afei yede machine detect yare comport a edi nipadua ne enya na yede abibidro kroche a yemfa bibia emframu yede akasa yare kono ama afri wo so akọ obo heba ye wo branches ahodo bebree ye headquarters ewo Nkranza adehyeman eye adwira kwan no so Nkranza adehyeman adwira kwan no so techiman ye wo Nkranza kwan no so eye ye ne Kente Royal House ena eben okọ sunyane so a ye wo Zinco Divine Junction hope Zinco Divine Junction hope ye ne Migration Information Center office no ena edi animhwe Accra so ye wo Kaswa official town Accra ye wo Kaswa official town Kumasi hadie ye wo Adoato Adumanu Kumasi obo heba ya suere no ewo Adoato Adumanu Eudra Brepo Junction na se wo kasa wo ko obo heba ewo Adoato Adumanu a taxis na esisi ho no o kasa wo ba obo heba do ba besi ewo yanimu pe enye yira kwan kra e adwuma efri adwada kosi memenda obra abo anopa no nso kosi anwumre nonum empa mu na ye free health screening no nyame ya aduma ye hyase eye adwada edi animu ya yes 16th adwada edi animu ya osumi sa pepe free health screen okoye na ye branches ahodo ni nyina ye hyase the same date na adwada edi animu ekosi memenda enti se adwada kosi fieda na unya kwan emma memenda ye wo ho tutu anamo ebra Nkranza techiman sunyane Kaswa Kumasi ha ye nyina ye hyase enti ba bia oben bia no tutu anamo ekọ na okọ a ye the machines ebehwe nipadua ni mu ayo screening ahodo ni nyina eye free yenje one cedi kra na afi ye wia medication na obegye no 30% discount enti okra na makono no enye easy enti ment na fie em fire ensign ko wura 2025 a ye besimi obo heba e numbers edidi juma 0257 472 506 0257 472 506 na say 0249 761 508 0249 761 508 and na say 0550
0550 19 15 14 0550 19 15 14 Pray care prekese powder any ordin. Give me some of the ordin. And Bruni been a kind. I say I need some of the ordin. The ordin. Because a boy juma ye. Come on. Omo na saying ubi numbi na saying about be dear dance to chreme. I would die. Oh, ordin it. I dance dear baby. Boy juma. A boy juma. Ye ankasa. Sisi ya di mina oh, do one dance here. A word my father, no. Me will be a ding, but Crophobia Braja. Vanity odd. Of our odd day, no dear, MZ, Drone, Dean, and Honam say, Edding, and a year and Manuel Yedding, TBB, I am Rebiano, Drewy, and I year come for a dear Mawa TV, the Anima Pija, a dear Cosrono. But what I heard doing in the packaging, no quano, Emma, who said, Drone bit me as I ran Edding, Swampa. Na odin yi me pacho adwuma eye no eye bebre ya brain ntia bebo kakra bi so na wabomodin akwa kope bi etimi ato the nearest pharmaceutical herbal shop no akwa kope bi ato wo ye be ma na se aya na waist pain sisi yare severe one aba be jawo so a me pacho pe odin herbal bitters edro ya mapija e de akostro TV su ya wo hwe pebi na afie no me beboa eyiyi amaman ene srade ene tanioma na ama osisi no agene osisi ne ya no especially e kanfo e de amamo tena se eche amamo tena stay eche ti say drivers for no betimi atena stay eche be 3 hours journey 4 hours na onsi entren ni sisi engine na home ono de ne ye odin herbal bitters ene ye kanfo de amao afi bema kro na wo ye bema na se aya wo ti se obema mu hyehyew ana obema mbo pepe emu ye oya asa wo adwonso no emaye bubu tot a eye odin herbal mixture ana bitters ene ye kanfo abomodin e de amao wo ye bema na se premature ejaculation na wo so wo no de boy ni a enche na waje mu onso de ne erectile dysfunction o de witimi che ne mu ana ne omamu ayemre Pomodin so benya odin herbal mixture na odin herbal bitters bi na wano no mebeboa ama nneoma mu otimi ayedin fi se aduro no ye fe no odin ti eboa ema nneoma mu ayemre no timi yedin enso edema afi infections bi aye bema a ohu sa na nsansan bi aba be go bema no ho bo timi titia bo se na ikro wo se nsuo bi mai bi na fi obema ni mo by specialist okọ toilet and alcohol private na if you be many more ba ni na signs and symptoms a trace oh yeah infection and as infection no kura nya ba betena ho awie pe odin ni bi ne nonom ebe yi sa neoma no de free ho e de amama ho ato oyo ba na won so ni be ma da sa asem we de bia me ba meka me se oyo ba na woni be ma da na be ma na ho ba yensuo ne sa ba baka a big problem enti bomodin se won sa be ka odin herbal bitters ni bi na sha ase no nom na PID pelvic inflammatory diseases announces ovarian cyst na insuo na ya babeta wode na no na entimi ma be ma na ho ba insuo ne nko ovaries nim no na enko fertilized or fertilizer egg no wan hwe ya word ya wo no untimi enwo bi so pese wo si sade no kwan a eye odin herbal bitters ane ye kanfo abamodi anso e de amawo bomodi so sabeka bi o ba na se wo menses na bi a 6 months ne ma da obi o ha akwa family planning after so your family planning we no menses na season se eba obi o ha so ane de no over intake or so much intake of contraceptives or nimbe makoda wi no akakoto eduro bi no anom so de bo no ho ban se de be ya onyam sa nyoma ni na no timi accumulate na afi a season o menses no ema bi a 1 year 6 months 5 months na ma ya e odin herbal mixture and a prekese powder na be kan bom ani mienu no de bom a say di 2 years kwa na menses ne ma ya achekra no after a month and also within a month pepepe obo won say na menses na sha ase eba we major problem ye ba ha na edin komo bia cause ayenya no dodo na man friend complaining this particular one enti wutie ya tiri na fifa numbers na go TV no so ne frey na yen show ye ma obi nto na yen show kan be fa so abaye na be ma menses na edile and as emakra no ebetimi aba aya na nsuo gu pampan ewom
ohu sebe wase ho abie nneoma nkoye nsansan begu wahemfie ho a mepacho odin herbal bitters ene ye kanfo ede ama na nwumre yi aya na obu nsa wote severe menstrual pains and menstrual cramps a ye odin o sebu na ben na echna emma obu ane de ntimi ba 3 days 4 days na etwa kai se moja ni bia kam ebe ma wayare inti bomodin se ubenya bi prekese powder short one uyo obi a mepacho se moja no abro so a moja na emro so eya akoma no ena asudi a ababeto no so no eson prekese powder de bi no ebeboa edi sa adwuma no atimi di amam uyo obi a odie no aye diabetes wako hospital am ya ye diagnose yes sugar no glucose level no was raw prekese powder ni bi no ebeboa regulate o glucose level na o sugar no ama na timi aba from pa enso edi amount uyo obi a wo so bebrebe na apeso so tia prekese powder wo fuso a prekese powder me pato ade a ye friend stroke once wonsa no ebe pepe na wonan no nso mu ye utitiriti a me pato eye prekese powder me pato wonan na esi from na empema de enso utena ho te kakra obosa na ase na hyase tata na epegya eye prekese powder ene ye kamfo edi amount ba bia obenya bia tonie okokofori a eye Gapsen pharmacy ewo okofori a wonsa beka bi nkokko eye nkokko market ho maame akobam herbal shop ewo nkokko okọ takrade a enimdie herbal ena afi benyak pharmacy ewo takrade me ba cha okọ asimfo so a eye Francis Mensa over the counter omo wo old station home ena afi Mama Doris enso ewo old station ho a okọ ho a wonsa be omodi akabi na afi wonso watimi ato okọ tepa me pa cha eye nyamin agenti pharmacy ewo tepa runabout no so ho a on sabe momodi anso atimi akabi na bibia anso akokama me pa cha okọ so a eye asumdie herbal ewo go so asumdie herbal afei mem enso eye reta herbal ewo mem on sabe momodi akabi okọ ahafo Kenya ase a ehonso onsa ebeka bi enso ewo ho na bibia anso atimi akokama enso edi amawo enti bomodi se onsa beka prekese powder and afei odin herbal bitters obekuma se PFA pharmacy afei Fredimense herbal ewo kewo obenya bi ewo imrom eno so eye misty herbal afei Tinatech herbal ewo Sofolai afei so Abrepo Junction no eye Arms herbal ena Sompa FM ana Sompa TV ase ya yin so Sofomame enso ewo bi ha obomodi akwa wonsa beka bi Cape Coast no eye Pena herbal ena afei Mankasim runabout no so enso ewo ho a honso okwa Mankasim runabout no so Triple B herbal enso okwa wonsa momodi enso atimi akabi na bibia enso atimi akokama okodunkowa me pacho Lydia Boche Lydia Boche BOT road ho on sabeka na afi and Olis pharmacy and ma fosti enso ewo Dunkwa station ho a ehonso kwa bomodin a on sab momodin akabi na bibia enso atimi aye kama enso edi amount bomodin se on sabeka bi na bibia anya kama bibia beko bia no odin herbal mixture prekese powder ni na bi ho na to be yo obo herbal numbers edidi juma numbers no 0257 472 506 0257 472 506 and I say 0249 761 508 0249 761 508 and I say 0550 0550 obo heba your number is ididi juma eno no okay Dr. Yebeda say you know obo heba and medical research center na etwetwe nkomo no omsi afi ekwa awie you eno ti promotion no eginam didindin bosomia yewemu ne de toso edu ensia ekusi aduenu eba ko 21st December brawaso ye free screening na free screening no eno na wi a ti yehu bibi na ne padua no ba bia kwa na omowe no atechema aduru a obeto no 30% eno de bechawo umpewi na apede eno ti enko ado ato adomanu eho eno obo eba and medical research center omudi omudwuma kekede yakwa akoyanim yanim ten ena yeko eyare hozemo yeba yabawi ase amfa asase amao na nsoso yeba Ghana memo hemfo na dis ase anim omutwa nipa be
asase yetimi to many pa benwotwe wo koto anana emfa ne ho sebos yetio yo nti de won say owrai o say yamane krata nti wo ba plot no so a obebubu me de wo de nipa be say edu na bae bubu won krokro ase kai ne tire fe wo kan kire me say wo fa krata no bere no nti say man hwe me di wuro fo be fa yi twitwa me na be fa de yi wo be fa se kai twitwa me ne tire why na kan sa asem no ye frɛ no ayi Rashid Abulai ya bone pass wo mra begina asase so ana wanu an wasi wato nti ne dia Rashid Abulai na se wato nti media na mesia no obebubu ni nyina ampa so wode dom aba obebubu ni nyina mekasa dia eno na da TV ne so no eno na da TV ne so hwe wanim tenten so aha eno mu bubu no obubu ni nyina usi duru be sai a traffic say Rashid na ebubu de no wabubu ni nyina me da no kra no a to ame de no so wo kotumi de na ase me ka ma se fe wunyim se wo fa ase ni Rashid na se ho na ton asase de ma no wasi kwa manu ene nana kwa manu ene nana wo busa nana se sei nana nti e ba sa na no me ba ha be report ma me ma ayi owura se o me anko nti ampa yikoduru ho no na wonu guso yesa adwuma no ti obusa ayi busa na se na ho na se onya yi abaako ye frɛ no ayi kwa me chas o kan kire nse nana na so eno so you nti nana se wo mra nti mene no wobura nyina ekɔ ho nana no se won de won ka se yimu da no nti you mene ma e wo so no so a manwe amase no dan so ambubu no so se mo so abeto a ena me bi kura wo plot no so anka ka kire me wura na wa fa nipa se obebo me akokra me no obeko wo se an sa na tie dia ene wono no wokoto na bibia nsi so na bibi si so ti me report ma police won say there bi nya sa na ye no na wokoto asa na bibi si so a wo mu sa de ne dia e ho wa anye ne yi ye krata police won me say eye no kura na yi won see you me so na me yare mentiment na se na me bowa ene wo so pan ni kofie na wo bai mra eye ne no mra me twa ya me dade mo ba wo so wa ya police won ama sebo so say dia na asi akire se dia amen no kura snap ni kosua yi se dia asi akire ne se wo bubu me dai ya edan so yemu budan nwu nsi edan oso enti me si asase no me ochia me pan na de ma me enti ye friend say ye friend no akwasi agyeman wona di asase no ma me ya me tua ho nsa na enuru me die no mpo enti se wonu se akwa no se wono watua sika eye Rashid no menene me ye no di otua sika kan me so yi na de ma me dada me so dam kwa fa akatepra be yi ho nyina enti maka akire no se won fa masase ntom ho o so won fa nto tinam se me di kusie wo be bubu me da na agudi a na me be frɛ tumi e wa asase no so ene kwanye fa so sebo so pagya kosua manfo hu ye pagya mam wani abre pagya kosua mam hwade kosua mienu na e wo snap no so kosua mienu na me snap so ni se wo so de snap ni kosua ko de wa asase no so me de kobodu afrɛ me nua no se sasa asna ode ma me aburu mfie du mi na me do ho nyina bubu do be ni nyina ye ho no ma kofa akatepra ama hwene wo ho aye kura te sei me de wo ho nkrofo aba ho ama bronko hene kura ne me atwen wonu abedi adanse se ye me dia ene wonu ma ye efiri me nsam dia na me efiri me nua no esaman na ma frɛ nsuo na da ho no se enya no kura dia ene mia ne nsom se ye no kura se wonu na de ma me ene wonu gye efiri me nsam dia ensuo no ne tumi e wa asase no so ani wo no ni na eni bosome ba mienu na ensuo no da won fa wo no yam na wo no tumi nika yemra manim mmeduru ha se ampa me ba ha na be kan wo no so adi ama me ansana me so me bo ato me niam nyina ma anye ne kapre kura be so wo se wontua se bo so na je se wo se wo be fire nsuo ne da ho no se on fa wo mu yam sa
na ne ombetum ni ka ba wanim eno no etu omo ho bon asase ne ton ne mu nyina no nsuo ne mfa wo mu yam won mu nyina yam won ma ye die ne mu be ton ne ya se sataya de ba fa se kai na me akokra metimi ne mako dia posifo no nyina aka ho police wo ba nya be frɛ me na me konam sa na we mu di police be frɛ me no e kwan be so mfa me nko na police fo no ka kire nse eye we yam eye ahemfie me kra ma te se mo fa no na ede me se sika se na mo gi free wo wura ho a o ge me plot no sa enti mo nka na nka me a me pesika mfa ma mo na mo mfa ma no na sa asen de me nto asase mienu nti bu na mo aba ba gina mo ka aseme ya de no me bewu na nka mo gi afiri nkoda yin se me so me mfa ma mo ayi no so se won de nani abere enti ame no ka say abrante no wa say o flow level no wa say ni nyina ene kura nipa gusu tu foundation e wo so enti say o de tweme 21st keneke yesiatika expert odofo yenko 21st keneke yenkotu yesiatika yade no ase na asiatika no na eye yade bi ntim yade na eso sisi na fa oto ase ho na fa osirim ona kokum akosu na ase eya papa asiatika no okoto na osori ya asem kese oda ho na osori ya asem kete asiatika yeka na asem ne ba so a eduru baabi ya ne wa adwene ne kura no onhye da nwene ko baabi ya eya papa na 21st keneke kwa na dia bibiduru tu asiatika yade no ase wase yade bibre bia da yemfa ko da 21st keneke na ontu ase emfa mayen laboratory scan ne fidi ahodo P15 branches eno wo Ghana mema odofo abasobodi ya 21st keneke waje no enam ne nyuma pa na yare sapapa eni nyuru papa wodi etu yade ase no abibimam abasobodi ya utwa bosompo ekoburo ni kromu a 21st keneke waje abasobodi pa na nsan ya uko Europe to eno besen enso eko South Africa ni nyina ye nyuma pa eni nyuru pa 21st keneke wonti odofo yenko we ne afie yade enko dano na wo ba o man Ghana mu a ehwa overseas wone Alpha Radio no ene ben ho sa ene obo ase cancer quarters called junction obehu wom wo popuni mantam kropom enkan dome market ene abehu 21st keneke sunwane kranza tachima so obehu 21st keneke ewo yemfre wom wo ahoma wi so 0540311311 0540311311 Curtius Marketing Agency wo mo na ekofa mizu ene 5G meza ebe adwa so aponto ni abadi to ni ayo nyina eye mizu 5G meza yenkope bia kira kwan ebe boy pa Sompa chede no odofo makantro se akato ne bro na yekwa akodi bronya ewo se mmakunafo nyantoma na wode kata wande gya so kwa asori ko him eda kropo nyankopon ase se wa ma afe akọ ababa beto no odofo no mo kofa ne he agye se wo na abeche wo mo antuma ebie wo manfo a efro so anyankopon hyira wo mo ewa akoni ansa nyina so ye brem nkoda nyanka emo anwate tomatoes ene tinapa ene side se de be ye benya aduane ade asu omu gya so antade empaboa yemfa bi embre nkoda yi se ye sika fam pa so pa chade ena ase ode bebre emakunafo ene nkoda nyanka momo number no eye 0598 559802 0598 559802 and as 0241272990 0241272990 eno ena eye momo number no yedi edi dwuma no na edi ebeba Tarawa Media and as a Blessed Foster eno ena sabiri edia edamomo number no so orofo yemfa bi ememwa nkodanya kai ebeboa pa 3 eba center du papa odi abadwa so na omanfo achira kusuo na etu koko yade no ase koko yade bone pa 3 eco capsules koko master ena me kamfo na media mam du papa pa omanfo dodo no anum bi no na edi ho adanse se du papa na embrante kwa no kura se 3 coke capsules no esedi empaso agro kama efrise koko no efrisu a na untire no nyina mu ada ho emu da ho a entire nyina boboa no enso eye emema bema no enya asem keto akora eno 3 coke capsules no juma edie no enya asem keto a otu koko ase emema so teso emfa so kolinaka badani heba misty heba ene apidank ko abenya biato 0546107107 0546107107 express group of frawo express group say akwantu sem na yemfa medano wono na ne credibility e wosoro eno tin wo bone dawuru e wosom pa no enya asem ketoa orofo Canada na woko
anaasɛ UK Australia ɛhɛn fa broni kurom bɛn ɛna wopɛ so kɔ express group na mekamfo na mede ama wo yɛnye express group fo ma no na yɛne ɔmo antwetwe nkɔmmɔ ɛkwan soronko sɛ yɛakwantusɛm ko adeɛ sɛ wokɔsua deɛ sɛ wokɔyɛ walatu asa 0249 000 448 0249 000 448 express group ne ma no yɛmfa yɛakwantusɛm ɛnkɔ na yɛmfa ɛnkɔ daa no liberty conference no asa aduru hɔ biem wedi aseda ne yɛde kɔma kropo twedi apom sɛ ɛfiri January ɛbɛfiri December wama asɛm bɔne bia anto yɛn wama yɛ ho ama asɛm bia ɛno ti food for thought ɛna ɔma hene yɛdu buakye sɛ ɛyɛ Jubilee Park yo ɛhɔ ɛne yɛde aseda rempempa ɛde kɔma kropo twedi apom ba sɛ yɛadom na wɔn na wɔde nnwomtoɔ eba babaji krupo twedi amponya metata na otimi asori afri na henwa mu na obeye ne nsankyerani wo Jubilee Park no eye 21st December no eye Mama Esther Minister Kwame Jedu Moses Oke ene Kwaku Jesse ene Esther Nyameche womo na de enwomto ebeji Nyankopon tata anopa no sia na wadru Jubilee Park wo wona wakobida no edi adanse na wo so adanse die wen yefa na asem koma kropo twedi ampon de waye amount o say come and be blessed oh glory hallelujah eno eye liberty conference na mekanfo na mediamam Tabita clinic wo frawo Tabita clinic se mekanto says eye diabetes atumda ana say prostate no na eno ho akapa dia eno eye prostate no dia ena say infections dia tumda Tabita clinic ono ene betumi ama wajo ho afiri sa yade ben na de beda Tabita clinic awutumi ensa ama infections ana diabetes prostate ana honam ya duru bia adwonso honam no no rofo usisi eyo ya na ukonsi ani no agem kadachie yade na ayo sa no eno ena Tabita clinic say yemfie yade emfa emeda no o se massage no laboratory no obetro kwan abefa so obedidi na nwoma akonkan pa na odi ama wo se eye dewukuada na yawada de prostate scan no eye free eno ntino mo nhye ho no enso eye wukuada ene yawada wo se menka nto so wo ahodwo Taban Cindy's Junction ahojo Taban Cindy's Junction na nkranso wo ho so nyane takura de takwa obehu wo mo wo so ye adwuma dwoda ekosi fiada anopa nonso ekosi anwumere no nan na se opese okota Tabita clinic na opese ukọ na akosa ya dia yanyi mai ebebo yi pa 0260 0260 1962 0260 1962 Tabita clinic na efrewa enya asem ketu akura pani entisesi ano de abrante no mefa ne se oyiwa fira asase na so anisa so aje wie ne sa so aje necessary nyumre kura ba wode ayi motoki ayi mienu e de cement ya baba biguo na papa ba ni mu kakra aba biguo ndimi gina ho no hwem na wo hweme no so wonu ka kire me se wo hweme ni yedai nam se me hwe wani sei na nka yedai na wo hunu se me hwe wo so wo ye worofo wo be hunu mi so me ntimi nya worofo na me nya ma ne kom se bo so tie se nananom ne mpanifu a wono se no mo ka na de wonu ne de no se ai me krata wo se wo be ya ma me de man so onye ma no se wonu nim se kwa we nya krata ano na ide se me de na ya yi ndi nana no ndi woni hwe kan biem ndi ni ubisa akwa nso so abose nana no na de ma no police fo no so ntimi amwa wo police fo no so me kwa report ya police fo no se ye beba fe wa se ma no pan ntem se na me yare ya bubu da ya gu no ya ma obia ni ho ba behwe bia ni mo behwe ma ayi siadi ni no a ka wono wontu ni so omra no ni wugina oye ma otwetwere ma no asem nyina mo so pen no wo ya na to bu ko na ni obe yaba na msi yo me be tena wa ama dina so woni mama me ko ya wo hye me da se anu papa abra na msi me menti apo ndi me ko ya wo se nipa anko osno no aba no ko ba bi nti nya se me di ni hia me woni man si ha ensi ho be fem sa me ya me abra ya bu da ya gu abu mi da no na se ko mo be hwe na empokura no ko mo fra brantie ni afre nananom no mo hwe nkrata so ma somdue ba no apostifo na nsi ho me wo ha na bu akwa ne dini tie wo ha akwa no kra ba me
minim se bia ye be kan bi akire wone si ade ni no anko on me ba no ko gina baabi se gina so ya no yi sika de ama ayi no ode ma no ano wadi kan wokọ ya anya ne hwe enti me yare am ko fie se fe me ko anu gina ho wase fe ayi kwa me no mo ma ne sika na me de metia me de wase kwa me no ma police fo ni sika wonu me ton asase ne ma no ene onu wakotua ne de atsa am say yo enti wasem wan se ukobodua me bodua ma microphone se me be microphone duan de se me bo be bonus asase me bonus asase nso pa ma wo hu se ampa ya nipa de medri nka me ntimi nye sane mum se animu no so pa ya gi wa de onti ase me nti ase ntimi di ja nsuo no ne yi cement ya mato ne blocks ye nyina ne mre hwe wo bubu ni nyina bubu ni nyina e ba tire ni mema e be ba be gina ho no woni mo sere ntimi bodua de wode ne sa kan yi no bia na sa akwa nso me bodua de ne yere ene ne ma adase. Okay, eduru bebe na ye twa fufuafo atikwa wura wadum ya na eya na eduru bebe so a utimfo timiwa wo wuro kawa no afo abeti abreho pani kwa akoma to ye basisi ya wate ye ko ne togbe ahabai keke aziblibo sonkalu kaguka from Benin ye ne nkotwetwe nkomo togbe ahabai keke ewo afijase na fa ko togbe ewo no ye bomfa kura ye frɛ no bomfa na okwa hospital junction ho ena behu togbe ahabai keke eno tino sɛ wo togbe ahabai keke ho a fijase ka ofra usu be si bomfa hospital junction ena usi hospital junction ho a enkoda no ebeba ba befawo na wo mo de wo akɔ togbe ahabai keke asoye adie bi yesusu dwuma bia togbe ahabai keke ena ebetumi aboa ansa na togbe ahabai keke betena se no yenye ma no ebeboa yi papa ebia na ka na utim na uba ba besi akɔ unya bi entie bi yufo no boguso ebeboa wo daache amoa wo na ochina ebeboa wo 0244 484747 0244 484747 ana 0244 506620 0244 506620 ana 0244 506032 0244 506032 eni nyina eye WhatsApp to we say wodo sabonkum twa na twro ma be do papa din na de opese to gwe yema no voice note kakra na o de amano kama pa ansa na to gwe abai keke bekasa no okay wo mna samwa ya asemo to gwe memo akwaba pani pa bibia boko de pacha boko hu ye papa hu ye fe sa achem no achem anoma bi hu fe pa ye fe na achem hu ye fe anoma bi na fe no sa achem ne hu fe ye papa okay togo yenti o Femi togbe ahabai keke azibribo sonkalu kago ina adia eya na etan ye me ya ewa sase so ni se bibi a wakasa wo gidie ewa hu se ade no eye me de no anipa da se ne obe gina ne nan so agye afusam adia wakasa wabone huka wujia unan so a ebetumi aya nyomunyam ama udache no anipa da sene ebe gina so ena obeji togo no ya na eyesunsun bone eyebayi enibre ena ma wanimunyam usika bi ene wadepa bi omtimi gifiri wonsam yes bibisa no asana nipa betumi attack you sadia wa plani even kura na se uni uyere oba na wa wale no anase uni na ewo ho na se obi be ma bi be gifiri usamwa wa plani dada
ɛna ɔfa wedin ade kɔ baabi dada obi a biribi a yɛwu akasa wo deɛ ɛna nipa bɛtumi aba bɛ agyina so agye afiri osam no wa plane dada ɛno nti na yɛnim daakye biribi a ɛbɛsi biribi a ɛbɛba bɛtuyɛ yɛnim nti no ɛno nti na woyɛ nipa na sɛ wote asase wei so a plane bua wo ho protect wo ho for so na wayɛ ready anytime for so na wayɛ ready anytime so aho nti sɛ wanyɛ ready anytime dia anipa da sene omu betumi ahawo wodi agro a ɛbɛko aka ho wodi agro a ɛbɛsa ko aka ho so aho nti ɛyɛ na ɛyɛ me ya sɛ anipa pɛsɛ di sɛ biribi bɛsi asana ɔbɛto anamo di sɛ biribi bɛsi asana ɛbɛtumi ato anamo nti mesrɛ tifoɔ ni na sɛ tɔgbe ahaman kɛkɛ ɛna ɛkasa yi woyɛ ɔbaa na wotie mi na wodwene ho sɛ mɛyɛ ɔbaa mentu anamo bi adeɛ wodwene ho saa adeɛ na kyerɛ sɛ wadwen sɛ bi kafra ɛwɔ fam woyɛ bɛrima na sɛ wosi wotu anamo abrɛ wotumi ntu anamo bi abio because for obi abu kɔsia apɛ no ɛnti saa wo twene ho woyɛ bɛrima ɔbaa wo ne no ɛwɔ hɔ no ɔne bɛrima fufuo wɔ hɔ asana wo ne no ɛwɔ hɔ nti bibi nsɛe a bibi nso yeye krobi wadia krobi to aso medase enti togwe ekɔkɔba ne sɛ wani monyam akura wo no sɛ de wo ka no ana usika bi akura wo no wone pa bi akura wo no sɛ bonsama na abaye gifuru samu a ɛkwa bɛ na abefa so abagi nipa kura de ama no obi ohɔ a enye bɛyi obi ohɔ a enye bɛyi anipa wa check you saa ebedu baabi no na obetumi agye wedin ade kɔ baabi na ebetumi ade achichiro ama no ebe no sadia ohɔ na ebetumi abu kɔsia ɛna obi ohɔ a yebetumi beifo betumi asisa wakasa wo hyebre bibia wakasa wo libasa senso no omu betumi asisa no aton wakasa ade mane pafufu omu betumi aton ajapadi a ukita de ba uyase beifo omu betumi aton wakasa wo hyebre ade mane pafufu nti eba no sadia na se adwuma saa adwuma no oba ye hɔ a ɛyɛ na yɛtwa no tietia isan sɛ yɛka sɛ kwan bɛn ɛna beifo fa so ɛna mo sisa anipa hyebre kwan bɛn na beifo fa so ɛna otumi di yare di hyɛ anipa ho kwan bɛn na beifo fa so ɛna motumi sɛ nkrɔfo adwuma omutumi sɛ nkrɔfo aware omutumi kyegyi anipa na setra mo a mi tɔgbe hamban keke ɛyɛ tietia because awuyase ni na no mi papa ɛna ɛyɛ beifo ni na mo ni the whole Africa nti wodi agro sɛ woyɛ anipa na sɛ woba me hɔ na kyɛ sɛ beifo ɛna etumi hawo omu sisa wo hyebre na kyɛ sɛ tɔgbe hamban keke mi mehwehwemu na sɛ me hu na no na kyɛ sɛ me sɔre na sɛ me kɔ ho anipa kro na ɛhawo na kyɛ sɛ wanjai anipa no bɔkɔ dia na kyɛ sɛ ɔdi ne ho agro a menua soja for nanti a ɛyɛ different for anipa a ɛnsɛ soja tade o yɛbɛsere a yɛbɛtumi asere togwe na kyɛ sɛ yɛnsere nsusu a yɛbɛtumi alodu agya ade agom nti ɛyɛ na ɛtan yɛ me ya sɛ anipa ɔtumi ɔtie tɔgbe ahaman kɛkɛ a menka sɛ menko ana mewɔ aduro menka sɛ menko a ɛna mewɔ aduro ne bo soso no sɛbi apenifoɔ ɔka biribi sɛ anipa a ɔbɛtumi wohu anipa no na sɛ ɛyɛ tela na sɛ on sɛ bi kafra mabenka bibi kakra ubetumi anam na ubetumi ahu samboy bi na omu betumi a design aduane
bebre ade guso ni ade nso no ukodu baby amoto aduane na enkosiaga aje se aduane ko bubu sa na aduane bi kura ni ho obi ohokra odi kura pa na nyede nti obi ohokra aduane bi kura na se setokro bi mo nti odi enu nsusu a na chese ebetumi ayede nti tiefuo mepa mo cho uhwe oba onu aduane a chesi na odi si ajaso no chesi no ne to no etumi ye black nso aduane a efri mo ba no etumi aduane papa nti mitogwe amankeke sebi uhumi se na se osi mbe yakoda ye betumi attack obi a wakasa be hu say yes ade achina no pa uhwe kwan no so a akoda mo amunanti amukọ sukuu ni na no atade papa ehye omu ampaboa papa ehye omu no apeni a emana atade no a eye omu fe na omu hye no apeni no hye fie okay nti amegasia na ehu amega hoho togiye fa manu tudwa bronya na ye betumi ade no ebia na ye sisa wo sebre wo akasa utumi hu obi ohokra otomi nya sika but onhu de odi sika no de ye da uso no eya na ye ka anipa mpese obetumi agina so tuanamu sika na sika wo botomu a na ye bema ohona wakasa obetumi aye bema sika aye bema papa isan se sika hye wakasa ho a uwura wakasa bosuanu mu a obia betumi ajosi obia betumi agina so onabo director ye bomna ne every krana se ukọ uyere ni bosuanu mu a na obia betumi ade nti se wo ye bema na se uti asase so na chese ubetumi abobra akọ wenimu a dise wakasa obetu anamo ye waloma bi a ya na otumi gina soro na etumi sa ye waloma bi a ye etumi gina so na etumi sa menim se onum sa aloma na na edu ba di sound se edu ayi awia na etumi gina awia no se na osa nti wakasa odwene ho wakasa anipa oto anyumo ma no ewo soro ho anase wo fom togiye fa manu tudwa number no 0244 48 47 0244 48 47 and I say 0244 50 66 20 0244 50 66 20 ohun bibi na sa koda ketua bi kita apeni bi na tumedi ade no ma no nti togbe hamba nkeke abekasa ewa ha no bibi a edi mechi bibi a wo menemu ye yi kire wa eso papa medam ase mi nkasa pi okay omno sima ba ko pe ye bre no ene bebre no unsa anoma esi ba bi na odi asa togo se busa se enyomo no de ebo no so ana se ebo ne form kasa bebu wan kasa to timi se wono ma esei gwagutogo timi ka se bi so wo tene ho che o ya asem kase o se ukoto se pen akwala bi obi di bibia ma no eno zo mo ane nsa busa se kwan de ma no enti wi ase no wan tan se na wokwa on se de ye kan wan kasa to sika ekuta wo nyina ehye obi di nanim nyam efri so ne bae obedu fom no obi asesa no shebre awo makase de bia no nipa de otie bia no ya na yenukwa se ye di blame ma no nim na wonim ena nyankopon so ayi oboafo awasase so asase so oboafo awasase so ofoso oboafo awasase so enti no ma yesunsu mu no ma no eno na togo ya ba keke e kire so ti ase e di eti na wotewo usika ekuta ya hye na wonim se sika na hye wonim pa tuanamon ekọ bomfa afidase kwan so ye de bia betra ye kan so ye be kan se trente ya ye nya kyehye enti obi bia wo tie togo aba keke papa ne nsem o kan emuodu pa enti bomodi tuanamon animunyam ekuta wo no eye de na afide ayira okay sika ekuta wo na ede na ehye edieti na ofie patu wu ahodo
ene ye bedi burenye obi kɔ kwanso ne sika kɔhye obi kɔ kwanso ye kɔ akɔgye ni nyina sɛ togo sɛ entra hɔ sɛ ntɔkwa asi ansa na wakototuo bomodi totuo no to hɔ adeɛ bi a woyɛ bia wabusua wodwa wodie wabra ba wo bonyina tu wana mɔ na bɛbɔ ɔdaakye ya fa togo aba namba no okay eno ti no togo aba kekese anoma bi sa wo wiem tie mu sa anoma no wo sa wo sa wia enwom na bofiri soro ana bofiri fom eya asem kese pa eno ti se ka bambo sempa de aburo nya ba o togo aba keke ofo eva namba no nsantu na so ye ebeboa yi pa ye kotogo aba keke aso ya ye fa afigase ka no a usu besi wo bomfa hospital junction tieniye afigase akwantempo no so bomfa hospital junction enkodan ba befa wako na ansa na enkodan befa wako no gise ofri togo aba keke ye fri togo wa homa we so 0244 484747 0244 484747 and 0244 506620 0244 506620 eno eye togbe ahabai keke eye ne mano no azigbilibo sunkalu kaguka from Benin Denishi Saka Yaw asem na papa no e ka no ahomti ye pa se obi beto asase na mpanimfo nyina nim sasase nipa no wato na afa bedrum pempenso bi na ase ya saje afinisem chiame wodi akire kodi adanse a chiame afeli wasaye no bibi ho krata wode ko ya mahede sizi krata no moto nani a maye bi ama obi jesu oni bi ode bekwa kodi adanse sebine ba pe atifi adrui onkodi pa o kagitia eno wasa piska foforo abeto prot anade na apese o kache oluman nyon na wa kokodu acheche ne ho ra no wadwena no afamawu no hene bi te so hene no ye proud say me na nam me so no obi awu but o ye okay obi to so ye chiame ana chiame hene o ye proud say me na nam me so onim say asi but o ye okay ye be ka che na nanom ahemfu bi o mato o mani munyam akone say sa na ye mani say suwe ye moa ye de wodi hene wo ba bia ye kan nsase bebrebe wo ho papa panya na tifia du se moburoni a woni bi ehia ni a se betafrache bible so o mo nanke yem koma o mo no na afedi onu mum ye de wakodi hina ma wokosori atia no wo yesa wa hene ne ntim se de awurade asem kan no wasi wotrene ne so na nam no hene wadwatim de wo hene bi a wonya trene de no wadwa ntimi ntim timentim bi ni si etutu bi no mfida de so no papa indi sabe tafrache o kan no me nsem kura no de gya hokko se one krampo ni nisu mpa so fom ade no ho yawa ebedi wachi di ya futu am de ma papa nyanze o shoto snapper o mo mama ne meto bi aso ne so na won hwe no nkobo ohini ni dua on fa chiame ne nase because o so onim okobi owi a akwa no so obagye prot na watima hu so obi asiden asi prot so a wagye no ono so mo ne dua no on fa ne ma nase na so ohunu saade no obawi ase o ne bubu da no ti odo bubu da no won na mekan eno mo e bom pa ne bompa no mo nim se ye obi dia unima me no ni problem send obi na asi ni fi osi bubuguma me na me se besi fufura when ye pani ni nifo ba pani ko okote se e obi dia e na wu bubuo na ugitum na ubuyi a papa nko cheche nduabo no ye womo dua ne ntwam okurum ada na afede ohene woto na se wo do a wo besua nyansa bi afirim dia ne apobo ne asisie sa wo asantema mu asa yewura mpa asisie ompa hene tantan sa no ompe dida bi ada ko menhafia na de na bufuo ba eno asa abra se me emodua this why your hineness watimi akoya ade ayewura mpe na yensu duabo na wabra na yebeye yesu yenim so mpe na ne ye nyina yafom ye kwa no akotea ye goni omo ye na na airtime na yanso papa we yetifi ba bi aduri so nkoton mako anento se na nko create angozo apa opa ansa na obeto prot foforo na ngasa be sabe o hinimu a papa yaduru se kura nka ne se o ye ne se ye ni fredi ye be hunu bi ye twama o ye se ko pa bibi be da ase na de ketua bi ko na de da ase na de moton Bible so kan yampa asase ete so grebe to amaye kiye na nanom kanye sa na omoye no ka aba no apɛ kakra na obo kokomena na peba bi si dan enne de na na nyɛ sa snap na yesi gotuo no 400 million 500 million owi anu asa aton omu nyai sa asu no na emoa omo no ma asante ni munyam ntena se na ne omo ye na etan dodo yawo ba wi ase yamfa asase ama o nenso so de ba na akwa kosie yanko computer so dwedie emra sisia
21st clinic a sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nasia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Wamuji international awards ahodo wamuji local awards ahodo na anu nso na wamu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa wamu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a woma gidi wamu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku afeina mebeko menkrata krani eni me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otchedi musa no oh Express Group Adarumenti akwenti waye for opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mind to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour na se visiting so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amupese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure Akwa Kumasi Asafo Labor roundabout Hwa Accra so Omo Carnation First Light Tema Omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. From Omo Macho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Afinsiapa Obo Herbal and Medical Research Center say Wama nyina afinsiapa Dr. Obo say obronya achede de mo bia achede no ni ompeso bia de yare besa fefoforo na say ne santi every 16 December the 25 December obetimi akobo Herbal and Medical Research Center atena ya ewo Ghana ha ba bia akohwehwe woni padwam a onye wo kapre me kire say eye free into wasebra no check wakoma o kidney wo liver ne woni padua akwa aka ne maun so wo hwe na yade mu a obesama wo bra wanyu sika kese bia na wase a chew 30% jese untue sika twitwiridie se wo yade bi wo so na wakoa na nkwa fa bronya achedi so na ko Dr. Bonchen na wansa o yade e ka obebo bia nso obeche mu 30% sene nso ma me biemo se promotion na bronya achedi e sha se 16 December ya kozi 21st December na ebekoso e wo bo heba branches edidi so Kaswa official town Obenjedi restaurant enkransa owade seman adua kwan so Kumase Hunu wo adwato adumanu sunyane owo zinko on immigration center ne de enimhwe techiman oben kente royal house open chemu abro mi de nso a obetimi afọ wo hebalo number so 0549 161 508 ne 0550 191 514 afi 0549 385 619 owo herbal and medical research center abibidro kasa yakwa koyanim na yana awreho na awreho ne sei duru baabi ansasesem ha dwene wa santemama o na eduru baabi akro bia refi kotokohina santemawura ansasesemi wodi tu ahemfu bi enso mo aso tenten odwene ho a wonte ase hwe papa na tifin baabi a wato asase manimfia ba beduru afi na be uzazase nyane dia adentia ne dime nyoma mu ahye ohuni pepa enti o so ya gifri ne nsem Asem mamitia Ofoso be mama menchia miranom ehemfonom a womo wo maga na mwasen nyane titru ni asante mem na menchia na nabwache dankwa kokodru fofa hoede na ne ba hema ne nkonwa sofo ne nyina nyankopon emomo nyicha hoden ne apomden no foso be ma petemu asase na hokwa petem sa okoto se asase da ho gan na se bia bibia ni so ana bibi kakra bi na wo so a na se obi akra mponte so anya wadwen sa asase ne ni wura asase bia ni ho a eda ho mpan sa eda na enipa nso so fo so be ma se okoto se ye de asase ahye obi nsa wa bra emfuye wo so na nipa na atena ho atweta abrekira bodwe se
nwura mu ahodoɔ sɛdeɛ wɔsi ne wɔwɔ ne nyanya nkyerɛ ɛdi mpo ne mpo wɔ hɔ ɛne bra wa bla hwɛ aseɛ ɛne wɔsɔre yɛ a wafam wɔ hɔ na deɛ wɔsi ɛnɛ asase ne so atunti no ɛyɛ wo dia na wo ba bɛfa akɔ afakɔ esan sɛ wo tumi na yɛsitimfo timi wɔ rɔka wafo abetinti no wo de ɛfa ne fakɔ no wɔdo asɛm bɛbɛ akyiri ofo so bɛma asɛm no ho obia ho nyame nwanwa sɛ obi a wokɔ akɔtɔ asase na obi aba sɛ ofo so bɛma asase a wotɔ yɛ me de enti gyaitɔ because my ye project krampo ɛwɔ so na asɛ me de mi wɔ sika me ye kanka bi me ye kokotinti na ne me wɔ sika enti no masade me sika akɔbɔ paa wo mun sɛ bu papa ne dan na ɛwɔ so no wo nipa bɛn woda wode uti eto sum ye so de afo so be ma at times ye bibia ya nwini ye nuanom nipa bi ho e wo mu si ye pasa ase atena so o humanitarian ground no ye nwini se papa no o ye nipa afo so be ma cardiac arrest ye ekoso e enye se bia nipa no na akoma obi wo ha na akoma ye na ya dadado enye sa shock sa papa ni mfi a wo na bebia na tifie dui no ayen kakra akra hye dan kakra sa be ya obo akra tofo mo obenya baabi e de na to ana so obenya baabi di ni tiato na kwabra na esa me ye babunu me na me wosika mesi sunte no makwa akoto asase ne de afiri wo hena enne binum adufudie e na afen so pesa me nkumi nyante no asase ba kweti bi to ma nipa be se no mansia ni agye hu sika di na wase wato ama me nteme sa ekobo pa me bubu edan na free so fo so be nya me do papa yi wo hwe ba bia na tifie dura em se ni fi hye aduoso mo krampo no bewo enti nka wo ya sa na nka o adanti na mo ya me sa na kod ne sa bɔ ne kokko be wo se aya ne ya no sa wo gye kofom wo anya akoma ya de enwo ho be wo se stroke na gye ne ho agim na watofom e na wo nya ade ofo so be ma ye bibi de etia ye nua eya ye hwe ne ye mati Asem Mpe ne ka kire ye de wo hwehwe sa afoforo nyema wo no wo so ya sa ma wonom de de ye wo a enya wo de no emfa nya wo yonko the golden rule eti ye hwe na matse kwa na wonom so no enye sika bia na ye die na tse hine katacha obe mati as nyankopɔ fa ne kranse wo se nye sika bia na ye die nyesa bia hia wo na se wo ho kire wo nte no epafu bia do obi kɔbɔ wo a na wo so die kye wo nwene wo nkwa ho na sika na wo de gwa no se si papa isi wo kwa akɔbɔdua obɔdua wo kwa akɔda ne kora ne sika na ye de bɔ wo pa no bisa se betimi aso nkokɔ sentwa na nkosua to obeba mu ne charge ahodo ya ebe charge wo enipa nsua nyansa ne efa bibi mfiri wese mu ne ye hu se wiase nya no ano no asase no obi dia ye beto ye be se agya ho akɔ na ye obi dia ansa no ohini we krampo na waton esa ton am obi no wo beba be so mu ye misa se ni bakro no mu sha ase mo hefa ye bibi a ye nto ye bo ase wo abrabom na ye mfa nkosi hwefo so be ma me de ma no si ase no na ka kire wo hene no se na da roma de gya wa na ye dia soaw it is what se na se niama se ko ho na se wo sa ye ohene na wo hini kura no dia na me hu ni mpe de yo na kwa bi so no wo ye ya babu ama na se bi ni mo hwe kwa bi so na nka wo sa wo ta papa ye chi na nka wo konje na sa asema no na se wo hina asema asi ana sa asema oba asem kese aba frankensi so na we de wo ye papa nka bufu oba no no so wo mrante kwa ewo ni fie na nka wo so ko twetwe se kan na se o mo ko twetwe to a wo de papa ba asase ne so ana se wo de bone na aba so ye hwe ne ensue nyansan firi wese mu ne ye hyehyɛ ne ma ye akyea emu ye asabebu nyina de baabi akwa akodu ye sa ye kyi ne hye ne ma ebe sa ye ntino ohene no ne titiru miwra ba cho ye one ma ye ne yehu sampa wo ye ohene ye de wahini kura no na etimi abo amatemamufo nso no wo mu ho ato mo fo so be ma me de ma no asi ase no me da ase no okay omna samwa o so mam chana na free Washington chana pa na baby obia yo mu nyane se ofosho papa no wa make a good decision pa why hey oh debut ofosho e fa ho sadia o se na brother ka se papa na age decision dia na yo dey you abono na o dey ba na ye pa no na making kwa da na me free mampon ba sata na me nika ti na kanipa ba kwa maka na yema ova no ti metre mo ati sa kwa me ba na no trazy me to dimrika e hu fifiri no say oni Oforisuo be ma no nam say ai
ne di komo na so mi kukuma se ya osme so menyu omo number ti wakazo omo number na se kai edi bi wa kire lo ya no money afere wa yiso ko na samara ma na se de bentia everybody kagu zeka minie enti so wo case ya what do you report to anaje me number kira ba ma betire gubugu etoka omo na samwa number na say ai Ozo you are both Nipa accident. You are bound to another accident. Kwakuna said you are born cry free to the enemy, but you take it. What's the first you are born now of Washi? But then it moved to Macaca. Now, the woman, the other Nipa being tears, say, other than Kolana woman or semi, the way no major. Other than ya, Nanny Pan and Craning Yashi. You are Bobo Bidramani wooer. Such as a big grand Nipan woo and a winning. It what does you intend San Kwame come? Only in a way. Enti we are so ya obi ade be very careful. Ukofie bi ma ye na no mo ukọ ba no meda so da fioma akola ya ba wo ne nekra no meda so. Enti kwa ku papa ni duaboni nyina so. Enti papa ni duaboni nyina so. O se papa no enka awora ye ohene dia. Awora nye obi ade o. Eye ohene na awora ye ne dia. Enna wakọ na ho papa wanya somfuo. Wanya somfuo bia o. Wakọ na ho. Nana de na keke ne de according to the papa betra wo kan de na se na na amoa no ekwan bi so se na na tie me na da Roma se de papa kan se te sa de a because wasa ase so na sa no ma we ba ofosu ana tu approach for no so amoa ya Ghana police ya sremo ya namfo no ya nwana mo adwuma no fi se obi be kai be ye case na woni sikanti anase woni ha police adwuma no pajai because edwuma bi ase se no sa fasika bi ansa na yakọ ni ade yete kromwa yenim kasa aban edema police for se mo fa ni dwuma awai ubana panipa ho no wade happen private car yes anati o ofosu Ghana mrani de bia maka me sa ba bia ye beto ama president bi obaba bia no se one sa ni pai na ebe ye adwuma ye hu ne so fa so da no question na make o Ghana no hwe papa so fo ne wan papa ko twese kan ade wo obi sesia na na ebenya ma sei wo de mra hwe nsem papa so mra no wodi so wo hye ade ne ya media enna wo beto excuse me to say do maybe ya no manipa edi atam wo de mo fa nchame makase me se bakwasea ye de kana wo huru nani so wo kwa akoto ade na wunim ena obi ato ama ato ade na ma no wato ena obi abesa ade ne media ofoso de na sese oye ena nipa eni abre no matoto de sese oye na se o twen na ye ohwehwe mu na wadaroma asase na ade ma me no ana nipa suma asase na ade ma me obi abase asase ne dia eti yan trase ne ehwem chirem ne se sebe mpreduasa enya papa ne dia papa pacha juwa de musika mufa ma de ma me na me nkora me ne me ma obi edi asase ketu obi achi awu agya na yere ne ma ama na nkora na ya wisia aye nyanka wantie futu sam ebi na asi na me papa okobodua me na me pata no na me nkoma na asase ni bi wen de sese wo ya no wo ye no na se ko de akokọ kora san ka ho ba papa ya fa snap kora man ka me man snap so se ba ko bi da office wo e wo de ente da wo eno obi dia ofosu enye se be betra asuso duabo so because duabo opem so se on pe duabo aye ma ko du nkuro bi so ma hemfo no bi so se on pe duabo ne so hwe no ma ekoso ete jao ma se opem so on pe sisi because no hu se dua no e de ye kuma manfo eti na ko de komo bi ato se ne fi na kro wo ye unwa bi ade a be very careful ade enye o de menfa enani pa bi abo kwase bi o se mo body guys na omu di akire ene nam amanfo nsase so obi timi to asase firi ohene bi wo na wawuko na ohene obeba no sika wo je no wo be ka se ne nana na oboto no anane nwa na oboto no wuko no woni mi nyansa pandifo no ma wuko no mu nim di o because they all war ena chichiri kuro inti asase bi okura those days no yes tobo enne kuro bi a develop bi ano efia wo e wo kwa bi so but ne die e twa mene media branche na wakofa papa ya asase na nananom ne approach for wa mo papa yi
papa se woni obia de na oni court sika woni asem bia ka na obia de letter bia ba say hey wa kama asem ye nana edime de wo be court se kura po de mo ye kura ye nka biem ye ka na na wada ma ne nsa guasa ne no wo ka wanti asia duabo de enfa nko court juraw ofosu tie nan ma de nyame nso aye ofosu de tie ameka se duabo bible mu nyam na meka so kan asia wa ba fam wa ba mfimfi woni nyina kafra duabo bible mu ho eti nyam na meka na nyankopon so nim se sa duabo no nyame de maye ne ahiafo insu a ye de bodua bi da brochire ba yemfa modua ba nyame nim nipa sisifo eti na obra insu eti agwata kora de bodua na ogidi o mo etimi nya nipa yenye abibifo yenye hwade a papa yi kan wo beto asase papa ko ka wasa twetai ne nsekan na sabi papa onya wo papa na papa abeja na matu nufu se wonyai okay wo foso papa ko ja kura mimi nyai o se na no yenya ho bi o yai your office wo office wo I want many done mo o se me ka se mo nyine numbers ten ya de ba fi yesu dako etimi de by this time no o foso ye nkrokro bi abiem sa ya bre se ye program woni obi ye se na ka se mpa kra na hey wa kama sam yenya dan wa kama sam to one ya one twe nsan anas one yam do be court enu de mu di vangu duabo oyi okay what yate wo si ya kan wasam na papa so ko bodua ye ne a me support obi aso obi obodua bia say e wa fidie so accept say me busa say duabo na ko papa hweniye ete saa ni ya yiwura me no watrase papa wo se da no ba me na trase papa duabo no aha numre duabo na so ko bo no eye ni mo ye hwemu ye na nkoa a me fawo papa ni chechi mu no sa me ba sa me nya akoda me nko tra won tete mfa me mo rentete ateche na wo kwabra ne asebe be ma da sebe hwaso na wo ba be gya fa nkrofo se so pe ba bia adanti wo bia sa allen foundation wo babu buagu na pese mbusa press for se sa mra we Sabin prejuasa obi esi ni fie na so obi di fra bonte ba bebubuku a eye mra na sa nyamra ya ekoso etim do foso me ka ni pain papa ni duabo na oba ekwan office manager hon oni ahoden oni sika no dia kokot oni ba bia ko foso wabre papa afidia wa ba 3 times wabre ni ye hwese ka nipa bi wo sumia ma adwen nipa bi beka se bi o ma freme ya makoko se chiako se kanipa no se o mini se bin prejuasa wo je papa ya dia kwa ba ene abeka nyansasam ene ase kuma se obi apekuma se atra obi apekroma atra nti nsase na se be koke obi dia kwa na obeje first no fo so koto asase na hwibaro anwa kwa gusu a wo nyansane o se mento because ba anwa gusu abo gusu ene wo bi to obi asase ya to ai fence wo enso ato ejimi anase ye wuo eti na mse ba kwasia ye de kan wuru na niso eti bi de papa no ye firi a ye ba bia chan mpani ne me nchen kwala menene ya adwen we duabo we hote ehun ye kam wadodo ho kama wadodo ho kama panti papa no wanyere na ho me shit me send bo wanyere na ho okay na de besisi emom dia nsuo no on fa bi nka ho mu se nsuo no se de da ho no ana obo nsuo on fa bi nka ho ofa nsuo ni bi nka bebre nka ho nipa no okoda ne kura na no wasa bre se okwa no akoda ne ha no akoda ne na next time wu ko ba biom na de nya ode a se obefa ofo so man fancy ha okay oba Ghana mem ha na santimem ha ensase ne wo bi na wie bi nananom dia na nananom tetensase no muton wie a enyo ode biem na hwe papa ya tifi no akoto asase yi no wato ne foundation usimi de mebubu agu no amse ye hekronom afrancho ye besre ohene no wa afrancho no no ohema wa untu ohene ne fo efiso ohene no ne ton asase no se ye bi ne didimu ane de asem no komanhia fi a na sante hene no agini kuro no atu na muaye anu aye mobo una wane nkoda esrew obozo asemba nya enam yansani papa o mecha fidie kaka enu ti ye besre se obi asia
nananom omo wa francho omo manenye omo asemhia wo saa asase we ho na wanhwe ye bekọ akofa asem kese de abre won ni enka kira posifu a wa francho se eduru babia nya sika bia na edie eduru babia o ka no kura nyame nhira wo no kura no timi ma wo mfie no bi ka ho no wakọ yo na ka omo mkobubu da gu a ayi kura no mefa asase nya papa no dia no makobubu da na gu no wa be report wa adenti na mo nkoye mo adwuma sa posifu mo be maintain law and order and peace. Enunti komandan ya wa ya francho nyamye ne nukura nim na ebi kura wonte asem we se wate dia wontu ho anamon ya bubu obi da yagu ye hwe ha enti no na sura yi papa yi asase so yi papa yi nananoma yi nama wa bra wato asase afiri won ho aposifo so wo mo hwe sa asumdue bekoso e wa francho no so no wo mo so yi papa yi amanti papa yi wonye dai to ka so bebodua eno tu ye post ni nwaji sika afa ho a eno na mekoka hom so foso Aboagye mpa posifo asem ensem o mu di so nsem framfata etai enti 34 na atada ho akọ sika bone 32 na atada ho efisa papa edu aboy wakọ sika wom na ode mo fra na mo ani asempa no mo anto asem no so amano a gira ebenya ho enti aka nche se bonsu se me nyam na mkoka nche so nya adwabọ no efiri se esuro yi no asase yi no e wa francho odigi na no kromba bu no ko mo ye mrante no omo no akwasi ni dan wato ne flow level ko omo bubu no adie be no adie ne ani brenko ano no eno ntia ka tira francho hene se so ye di kroso mi tumi ehu ye nka kire no no hwe no ma asomdue nkoso anya se be pagya asem no dia comment free ye tie eti se bonsu won kana comment no yem wabafi we ni Asem Mpe Nipa ma me mo akwaba bata pampom te sen nyame adom ma me afra wo sen efra be enobi firi he na baaye oshum wakosam ne sen ya wo dia beda Sompa Asem Mpe Nipa se yankomwa makosam ne se kwakusu eno tete plot ebo he oshum wa okay ena mikoto obi ena wa ye nkrata nyina ma wo so de ne nsase semsa nsase semsa ye koya naksi ye baye ena me tiso sa na nsuo no ehwa so ye nsuo mo na ma tie ma tutu na tie gusu sa me na ayini nyina wa pamsuo no nsuo no kura de eda ho na ma na wo no mu tutu ayi anwea ane abowo wo na ma ye no ani nyina wa na de we tototo so no wa na wo tu be bia gro mo ni so dodo na ni nyina eso aye kama na me hwe a me ntumi wo so wo de ne he wohwim ehwa na etete asase no kwakusu oyo hina na we de oyo hine no eba wo hine no bamum ene kwakusu no ehwa na ya atechem nti atechem wura no enti wo me do nkola ne tumi titibi na me ko ye na me se mi pebi ene o ma me bie na me wa ma tusu ai me jisika nyina wa ya krata nyina ma me wo krata wa ha eye kwakusu no afedi na no me ba wo na me ko ya me ba ya wa ko fa ayi wa tifa ade ye kwan na ka ho no ato ama obi na wo to plot baako anasa fa half pe wo to half and what half na to biasa to asa aka no ayi no ho no afa na ne wo de he da be na wo nya ba bia mfa to bo ase wate yenko na yenkotu ye osase yemkuru na osa no ye kan no udidi abuyi wanidi abuyi na ne brofu din ede yade ya ne kunipa no nipa tete no ya na edin ede dodo ebi ni osa wa hwe abeka se edin edi tunipa enso yade edin no yemkuru yade na osa no eduru baabi a wanhwe ye na efon osote eduru baabi a udidi ketewa bia na wafuru no ayemma duru baabi a wachiri kase na ye oyapa so hunu we bia na chese osa no na eye sansankyere ne no eduru ba akopa abaga na yetimiri tu osa no ase eye hasa mixture and capsules
orofo se ope se etumi ye adwuma ntentem de ma wo de a na ne hasa mesha en capsules no obanuma bom tietietia ebetu osa na se na de ama kama orofo Food and Drug Authority wagye atum enya asem keto akora na ye ka che se osa no oba pemfo no se wo bi entwen enuma duru no ansa je so wo wie no anuma duru no sa na wo ma oba no fo untumi enum hasa mesha en capsules ni bi eventu osase unimfie edumienu a untumi fo asem enkoso na eduro tatahwe pa no a eboa ema yetu osase sabre ya meno ekasai eye hasa capsules en mesha ye benum abompa orofo upe bi ato a ukobupuni mantem kropum enkranya Okanshi Draglin ubenya bi ato ewo Repass Ventures sa ena Medina Randy Pharmacy Kofodua Gamson Pharmacy Kumasi Danny Heba ewo Murum Ashtown na Temaso eko Little George ewo Committee 2 ubenya Haksa Misha and Capsules ni bi ato Ashama so eye Ekus Pharmacy sa ena kaso aso eye Jukad Pharmacy takwa eye was ebibiduro fie eho ena benya Haksa Misha and Capsules ni bi ato na Haksa Misha and Capsules no eye osa tamfo pa si apesi etu ye osa asede efuani enkyere duro bia so eye hasa capsules and mixture and I make comfort na me dia ma orofo ne duduom opebi ato na so aton ateso emfa so a yenye na yento ayemfre wo owo ahoma truthful we so 0240 238 310 0240 238 310 and 0203 822 855 0203-822-855 hasa mesha and capsules ye osa tamfo kese pa eno ti yenkope bie ebeboa papa na sade wobetumi anya Sompa TV no na watumi anya no ba bia umia ya afe no anya no se ye one ye one ye two ye two na na kwa kope no na enwane ko ba bia eno ti ye ka cho se risk and your decoder eno ti no ye new Sompa to riskania ene ubenya yen na fenwuma dia ahodo efira no pa ebesi ni ndu so no baton yebeje mu no ubenya bi na watumi ahwepa eye new Sompa TV entino ya riskane ebebo ye pa Sompa TV e market ya papa dank natural health complex wo frawo dank se men kan cho se yare bibre biada obetu ase no dia ma onyuro na wonfidie so pa na enam sa yade de yemfa dank na chiri kura pachi number 2 oni city life hybrid school no ene ben ho odofo yenkutu yade ase ewo dank natural health care complex 0244017556 0244017556 and 0266593330 0266593330 yanko danke ho ebebo ye pa ahutofie na mekanfo na mede ama wo no orofo ye ko lose ho na lose se mekanto se odi ni papa bedwaso se lose heba Mr. bedwaso lose loke Mr. bedwaso sa eno di direma betes so abedwaso na direma betes no twetwa bi bobobi na nyoma nkonkan aponto ne abadi ntro nyina no direma betes odi ahimpa eni twan 1 to 22 tot ebefa na watumi edididi utimi tibidi kama pa abrochirefo agya tum anya asem ketwa na opebi aton wo paabo ana se wo support na omanfo ba beton 1 to 2 tot na so anya faso pa dia yenya homa we na epebito ba bia to nsa tu nsa nyina na okwa obenya dreamer betters no bi ato 0242133577 0242133577 dreamer betters osi twabi ne fagina wo na so odofo ye ka kire wo se womanfo bi ato mu asisi ombeye papa no papa omoyo no omo adamfo ye friend sister Patricia na wo New Jersey America bruchi mem na sama ba wo yi Mariam Boaten ene Abigail Yeboa omo yonko pa ene sister Patricia wonya ne ba biko wona da TV no so no Patricia no na no omne no wo New Jersey papa wi sister ye wo mu ntino ne papa yo no etra ko ne maso enu to om so mpese om pese om konkoda imua ebi enkoda krom ho akire wo mo turu ba bia kom de janka ye so yade o enu tire na fufu ise o se gina ene shanshan bobo enkoda mienu enu wo pe wo mo ye sister Patricia wonya ne baby ko ne ma gina ene shanshan bobo ye so wo won kran potem ho baby obi onim sister Patricia obedi obi hu ne ma no enti se umaye hu wo mo a ebia ne enkoda o mani abba biem enti se wahun kodai anu mu akira kwan a 0345 40
4528 0555 404528 fresa ama no na yentumi enko gina ene shanshan bobo emwa ebeboa pa Asem kase o maame enti sabre no ose wasa akotwa wasa asem bi ato yemfa asem wensi ya wate menim de enti ya wase me mpese me kanene efisa me baba fidie we ya so ano eduru ba bi ene nananom enso ewa ayonkofa kakra nenu nti no sepani eka asem kire wo a eduru ba bi na watie ohene pon bi afre me na wose abrante no a wobo ni din no wa bidwan to ano enu nti no bia na kina adwen sakra bawate na asem na twatia ye asundua bua no ne pese ye no enu nti no se bia bo nyina obobo medua wo ho na wo de ko akoma to yam nti na nana fresa no kina ye me bofotene ko no kutimu asem ba ebe kama pa why kira ase dikuru ena etema homam kira ase dikuru ena etema homam wodi unhu no enu nti no kura man kan asem no kura no obo sem de obu ni ani dia ma no nemo mama kan wono onim se de misitiye efiri se ye suma santema som Ghana eye no kura asem na ye kan nana no te TV ho ya we meka ti ma meka wakoma to ye mate omono ohene pon bi ayi asem no sechina ye hwe no asiesie enu nti ma omono samontan se okay the nation's uncle ohene pon bi ayi asem sechina ye mra meti mu asem besre na nana ne de ani dia ma ne se de ni nti ye de awo ho no asem de nkam fa ne ho se de ya dwuma ne di nti na Asem Mpe Nipa ne pe ne ho asem ka nya bedu yes de ani dia ma no na waginam na watima ma na solve and man solve a da ye be ka kro no so ho mframa be ba be fo go na etwa ya no se ma mi wanyini na betena wo ma na wundi etwa so na se wanti ma nyina ma asem na maka kwan bi so no ye koye ho mframa be fa na na ho de be se ne die kwan so se sadi yadi ni bua mane neno omfre ni pakro no munyama nya fefefe na aso bi mra ya okay mami dia for so be ma nipa nka no kore wo hwe abrantie na wadwane akwa akotoa miru acha asehene na asedi kro no oyedi kro na wo chira asedi kro onka no kore asem ye nya nwura mu but oni no kore enti no se ohene na bemu a ye be sere ni se wodi kro na wo hwe na oma abrante ne techrema no kre entimi mfiri womla na onye de wose woye ma won fa nkontompo enye niema bia ebetimi na kwakoto fene mu nti no wonhwe na maame no na ade a wafa na sase na wato ama na wasa akotwa bia ton no onfa na ade ma no de okomogia ne me ye so be ma apart from no se wodane asase na ma no ede be ebiem na ode be ye maame no nka so oton asase na bia ka so okogisika ebreko meka chemi ruade kro ni senada Roma wodna no ato asem wese bi mu a nanimo edu nanimo onyam ne tunso odu nti ye jemu na ye nhwe de be free ni ho abanyame ya adoma wo kina so da foforo nye anadwi nkwa na ya anadwo de masamai medema no asi no okay omra samwa amvanya ncha mecha dolapia o America am charge ya okay ewo nemo mo kina yenwe why aloti yanko first case ni so papa no omagina sase no aposifo amwa no ohene soso owo mafrancho ono so amwa no 0554931931 enuti chirase dikuru se wo yi asem no na akina wohwe na amaka ye de mumu wa ebebre yetiefo 0554931931 0554931931 0548 na 31 0548 na 31 what is happening hello baby afrefre wudi katachi atandi ni ofensa bofo no ke yenti o abu bote na kaka o market woni ni sa odi na na do nyamfi so mpede mu abuzu ne nkata pene ya do so na abuzu nkata pene ya do so market woni sa o mpede mu wo mo ese die ni do so ndo o mo wo mayo o mai se nyina ya abuzu o market woni sa o mpede mu wo no mo nya nkata pene asem be do mo ni ma no o mai na ba ka agi sika asem ne ba no di ba o ya semo hello baby afrefre wudi
Ofosuo bema. Ye, Brahima. Ne pasa Brahima. Kasi ajofua. Ya mansono kasesi. Ye dikan oso nyankopon isra wo ne wa apamfo na mpatmo anka amen kura. Amen. Awo, miwa. Ti yenyamu a na pasa ke asrade. Ebi ada me kasa ti yentie sompa na yanhwe sompa. Ni fa ni ebeti, ni fa na yebehwe. Mas usha papa will mine. What you have said. Semana lumba eka. Not what is my fault. Oh, and the cafe and the person and the phone who said, and let you mean castle. And the cafe, so who will pay now, so who will be a wood need to car. And you who are a pattern at Pamano. Papa is supporting Papa Songo Budia, so mine, young Coco Budia. You have the mother of the same also. Okay. Very many medals. Hello. Hello. Baby, I'm free with you. But I'm doing the fresh, Magatafi Swami. Yentio fresh. But your father, they say Ghana police for Mumbai crowd. Say your Mumbai crowd, and Miss Ramwa, Papa Mumbuano, you can't swine some show. Okay. And no tino buy. Hello. Okay. Yay. Okay. Yay. A brand of contract one, Nigeria Masumu cookie. Yes, I know. And Nibi Pochre. No question. And Miss Ramu Noranso, on no bigger for the year. Although I'm a contractor, and the cement bow, a bobo. When they send the mission, it's a better one than what you have to follow. Hello. Hello, sir. Aha. No question, the second plate was offer. And it's going to go. Now, then, break you the second plate as a Yabu Kuruma. But there may be a panel. Who would there trouble my wife after that day? Cannot send me. Let you be a city. Amrano, what they would be moved. Say, police media pending Zagiska. Now, my post when I ban of a minute, I can have a TV special. What the car front to pa the Gavaniska. So put that. Put the dress who could know. The president of the liberty area, more pay money. We are not going to say, that's the. Okay. Enuti free minister besi sabri ya papa ni mranti biri moto asasi mo de mo yanwini ho ko akiri enti o ma hu asase ne da ho ne na mokoto ya asem. Hello. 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 Baby free udi katachi etew. But show me the Clement because of this remain. Yenti o. In fact, I am Republic. Okay, Papa Panin and then a J. Papa Stadium or can I rev? In fact, we support Papa or more Pia, and it's so yes, it's got a police for swinging or for me in Angels. Okay. Hello. And you sure there are no more classes. There. Oh. Hello. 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 Baby, I'm free with you. Good evening. My dear, so can the cheat yanko. If I choose, I have a program where you be the same thing. I will find him. Hello. Can I stand to her? Are you? Sompa TV as Asem Mpe Nipa why? My tia, the pro level, my okay. Hello. Hello. Baby, I'm free with the last caller. I'm a Casafrico. Yet you. As I say, one more candidate, and a credit. As you see, one over this year here for no. Oh. Okota sene now. No myself and yes, I can't know my Jeffrey. I thought I'm skinny. What's the more candidate? The number of the money who to my now I am from Musisi. I am for no binum, me penisa. Eloti Sabre no afrancho or hina wo make catch and say, Sasim unwini ye. Na dia sante hinem pekura krobia santi wura. Asante me wura dia one penny so ye obi besini dan. Na wabu aguo ene yehwe sumenti bo yehwe anwea bo yehwe abo so bo eno tipani se bo nso kana komanto ne yembia be fine we ni Sompa Asem Mpe Nipa wa ba fie ya asem o abrewatia
Ofoso bema no tu wa sem wo ha wa mane infant na fi Asem Mpe Nipa dwumadie for yen ene o kasama for fa bedan na yem akonu asaso no akomanto yem obetimi afra 0243 585878 0243 585878 and 0552 095593 0552 095593 ebi abefre bia no ye bejo so ye for happy birthday enko enfama yankasa ye mame Peggy Sack dodo na afre no akokọ ba kentampo na owo it's your birthday mommy way efri oma ene abusua ni nyina nchen ya systematic press enso di mo atenti man onse wodo papa nyamepa ena was ready amo rade mo akwatenti ahoden ene apomden ewom no ma ne panso mu so ewo waboboa no na oma wakoma so ade bia oboho mpa ye bia no erade man mu ani mu ya wonsa enka happy birthday to you mommy we love you so much akokoba ofoso be ma yencha ye tiefo nyina ne na omase Enoti akoniasa so obi biada oboaye ema dwumadi ekoso no yebeda se papa na yebeso de akono a House of Faith Ministry Reverend Nicholas Safo ono na de nyame asem a emu hwam emu da ho se nyame asem we ena wiye brem utie bia obetumi enam so akọ